Mwakwa baba Mpomponsuo TV na Mpomponsuo TV die da bia se de ka kire no se de Otumfuo one na Manhyia ene na Brempɔn etena sidi nsem ewo Manhyia edi no koreto de da no eno na yefa edi nchirikirimu de bre se de be ya wobete ase na de si Manhyia a wanya bi anti no nso benya bi ede atie na ene 21st August 2023 Monday na ene asetena medika chirechiro mu ene yikumase asetena Otumfuo ni kumase ahemfo ene Abrempɔn ene tena ase na ensem we koso ena Mpomponsuo TV yasesa ni nyina ye ka che mako ama wonso wonya bi atie na meselo se channel ya waba so de ya no subscribe na wa like no comment nsem a yekoso na wa share ama onua se wote asemi nso no ati asema ye kan ha na ye nto aso de di kan ya Otumfuo kan ya apromase asem na apromase no na manso eda nipa miensa ntem apromase hene opanyini ameyaw na opanyina mankwa ene opanyini be friend ko kra entem na no mo twema nso se wo mu na ya adehye na committee Otumfuo yi ye de ma wo do mo anu December 2 dwa nyina wie na Otumfuo kire se nipa mi nso mko twema nso bie no ye dehye na entam o mu keka ye ne ade o mu ye nyina no bo mu nwan a na ene eso mu didibim no eba na aseme kopie mu ni se enam se o mu miensa no o mu twema nso nyina nya adehye no nipa ba ko ne ye dehye a ono kra wa metwema nso ni bi ai friend opanyini kofifofie Otumfuo tim no chese kofifofie no mum na ye dehye kan wa akonwa no ho enti ye bo mu ka no a o mu didibim ba no Otumfuo kire se de ma asa manso yi ko ba nyina ye hema akonwa o ye sa promase ne enkusi a wan fa many po ye de she o de ko ma nipa fofra no na akofa sa ha we se nyina no e de aba na o hye kofifofie no o ye de she ne se tempara on hwe na wonyi de she se o hema no fa nkotira promase hene na promase hene enam na no bunkumfo so no mu fa mekire Otumfuo se o hema na ye na eja kofifofie die ba ke se o do Otumfuo ase na wo ka se kura mprempren kura no ye sa ba ya na opeso di hema no o tene nchen ye ma chia me frɛ abaya no ma ne ba ye ma me ekua mponsa ene behwa promase fu dedda na wo ho ade se ni gie pa se ene omu ba benya hema we ye apromase asem se de esikoye na ye we apromase no ye kokura ye frɛ no chirapatre so na edibim saa manso beda chirapatre akodwa no ho redu komfo mo ne nkrofo bi na twe manso ukromo no Otumfuo bu a ema wo hema oti akonwa so no ono no Otumfuo kan so ono na ye de hyekan e wo trapatre akonwa no ho ye mo Otumfuo ma akwan se o hema ne kotena se na adehye no emra na omu mesere na de opeso de akonwa no omfa ma no o hema kotena se na brante bi ko kan Otumfuo ntam gu o hema no se o hema ne nya dehye ye ma na no makwamufu a trapatre kuro no damu bi no e de asema betu Otumfuo enim ama mu fra brante ne ba sa brante entam akokan ne bekirem ne hunu de enti a o kan Otumfuo ntam no pagya ne sase mesere mu entam na me kan me ama anwene ho because so hema na nya de hye ma anwene hu ye o ye de hye kan Otumfuo we de me pa o chew we ma ye che no dedua e ma ene no so didibim ba ya Otumfuo esiesie mu ntam no Otumfuo kire se eye chirapatre ba panyini won konko tena se no konko yi ba eye ohene anase dikro ana ohene be ma ode akonwa na ema no na onfa ne kire na busua panyini one ne ntena dem na se busua panyini wo ho asem bia on kan kire no dem enkoba se ekoye manso e ba beda abontene amommi no ba bego mu hu anim ase anase o ma be horo mu tuma gufi e wa abontene tuo mufo na Otumfuo che no kire se nam se na omufu se bia ba panyini ne wo Asantehene ahosom no ntino abusua panyini na adwene ye se bia ono mum na esisi akonwa ne ntesa ba panyini mum na esi oyi nipa na ode na kire abusua panyini no mde aba be kire Otumfuo se chirapatre hina na se dikro na ye wie chirapatre asem no yenko asem a ne to so miensa na asem we ya asem a e de abakosam aba Manhyia a ebeboa pa efise yenhu bida se ohene bia bedi asem na wadi bem na ne kurom fo firi mu kurom no so kwan wa no ma faka se ye hene dibim tie ba bebusi na ene pani behwe Manhyia nsem ekoso pa se osebo ene enwom to ni dede ye se ohene bia dibim tie ni ye wadi bem na ne nkrofo firi kurom se omu ba baje no so impo wo mu anu mu nta ohene na chikura omu kura ba ye se ko ohene na mu ase no asem no mu hu mu no kura no mu nyina eta ohene na chi kuro be na meka ho asemi
no hene bɛn na meka no ho asɛm kura ye frɛ no ɛyɛ kwabere Heman ɔhene na ye frɛ no nana Sanwoansan ɛyɛ kwabere Hemanhene na asɛm ɛnene meka last week etwa mu ye kan na asɛm kyerɛ wo ɛyɛ manso a na aba ensɛm maako bɛboro enkono ɛna ɛyɛ charges enkrofo de abeto no so a ni nyina ɔhene onye ne tira titi mu a no kredi a odi yenti no ɛna ɔhene ne ho amma asɛm Otumfuo anim a kyese Asantehene ne kumasɛm nyina hunu sɛ ensɛm wɔne ye ka to ɔhene so nyina na no krebia enhyɛ da eni na yɛn konsɛm no so ɛde bɛ nsɛm nene ɛba Manhyia fa saa ɔhene ho ɛyɛ Heman ɛne kuro bi friend Tewobaabi Dikro Tewobaabi Dikro asɛm na Hemanhene ɛna atwerɛ petition ɛde abere Otumfuo na Otumfuo friend sɛ ɔmɛkyerɛkyerɛ asɛm no mu nkyerɛ de ba asɛm di enti no pɛ so de asɛm tunem de akasɛm mu na Hemanhene no wɔkyerɛ sɛ wɔnka bi nhyɛ mu wɔte no hu sɛ Lands Commission for the car nam ne nsase so kyese kuro ne mu fande Lands Commission for say nsase no kuro ne half enye wono Hemanhene dia na emom eye Dikro bi efre no Tewobaabi Dikro na kuro ne ye na dia omakofa Lands Commission for ka afiri kumase ena de ne nam nsase ne so eye saa announcement na Hemanhene sabi ono so omrante yankobɛ mu makwa no mu dia kosi ani nanka ebi ananka yankote asɛm de nanso ɔkyerɛ mu kyerɛ Otumfuo sɛ onam so ɔno wɔyɛ Otumfuo brempɔn asabi Otumfuo de akonya hyɛ n'animunyam no mpɛ basabasa nti no wa ma obi an amɔ ho wa ma obi an ka ho kutame wa ma obi an ka ho gyame wɔn de ɔpɛ sɛ asɛm no du Otumfuo anim ɛne so abeduhwe na ne nyinaa ne sɛ wɔne nkrɔfoɔ bi twen manso wɔ na konya ho Heman kuro da ho emfie be aduasa na ɔhene nimu na ɛhɔ a kuro ne mu aso na ɛyɛ Otumfuo kyame a sɛ de wɔnya ne ba bi kɔ Baffoɔ Akoto minim sɛ Martin din ɛhɔ aso na saa papa yi ofire a na busuafo a efre omu butu akwa abusua omu nso ɛwɔ hɔ kyame Akoto yi oba bedi butu akwa akonya no a ɛne na ɛno nso yɛ Otumfuo kyame na kurom hɔ na omu nso fire kuro no de ɛnyɛ omu de asɛ de Otumfuo ka na mire bi enne kra no wasa ka de video ne ma wa ɛbɛka sɛ butu akwa abusua yi a kyame Akoto firi mi wonum na womu anade omuko ne Hemanhene kodi asɛm wɔ Heman akonwa ho adehye manso ba ya omuko di ya Otumfuo de no kura to de da sɛ Hemanhene na Sanwoansan ne nabusua omu na ya adehye wɔ Heman akonwa no na Baffoɔ Akoto de wɔn kan wɔ firi krom no wɔn kan ho saa nkrɔfoɔ yi ɛna aha no a besine o matete na ba besine ɛne sɛ womu na omudi ifo no womu akwaka kyerɛ Tewobaabi Dikro sɛ Odikro no mna na ɔmɛgye saa asase no na asase no ɛyɛ wono Tewobaabi Dikro na na bia wotwa mu na di saa asase no Heman kuro no half no ɛma ɔno Baffoɔ Akoto abusua yɛ butu akwa abusua na ɛba saa na Tewobaabi nso anya ho a wɔde ka ɛni nam krom ho yɛ announcement na Hemanhene kyerɛ mu sɛ wɔbɛkɔ police station de asɛm no kɔ police station kura no a wɔbɛkɔ police force Tewobaabi abasa wɔno wadi asɛm no wadi bi no Otumfuo agu asɛm no de ama no sɛ mene Tewobaabi nyina baabi amonkro mene ne ntwema so bia wɔ asase bia ho ɛyɛ den no timi ba mikro mbɛka sɛ mikro ne fa ne dia number police station so amoka kyerɛ me sɛ wɔbɛka kyerɛ me sɛ ɛyɛ wɔ ne me atwema so adi be me hemfa no ne me twema so a odi be mu a me de me nimu na ɛsɛ asɛm no ani ayɛnyai ɛne sɛ ɔde asɛm no ɛbɛtu Otumfuo ni to ɔsɛ Otumfuo sɛ Otumfuo enkama no na asɛm ne nyina ne tenten ne tietie nyina ne sɛ Tewobaabi Dikro ne ntonso kuro Tewobaabi no ɛhyɛ ntonso mu wokɔ ntonso a ɛyɛ aboaso mamponten aboaso ntonso saa kwan no so a ɛhɔ na ntonso kuro no mu na Tewobaabi no wɔ na Tewobaabi no wɔ ne ntonso kuro no nyamanso a na ntonso fo sɛ Tewobaabi di ani kuro mu hɔ ɛna Tewobaabi no nso sɛ Tewobaabi ɛwɔ ntonso kuro mu hɔ na ho manso no mu kɔtwen ya ɛyɛ Otumfuo bu a yɛsɛ ampa ntonso kuro mu hɔ de yɛ obronu bi a yɛ friend Tewobaabi ɛwɔ hɔ ɛna obu ade ma wɔ Tewobaabi na se ebu asase mu edi ama wa ɛyɛ den na wotra ntonso ɛtra aboa so ɛbam Heman ɛbɛkya Heman kuro no mu fa mienu baabi a wakyɛ no na sɛ Heman ahemfie ne mu nyinaa ɛba ba be sɛ Heman ahemfie sɛ ɛhɔ nyinaa ɛyɛ wo de na nana Hemanhene de na asɛm nyinaa tu dwa sɛ wɔn de ɔmpɛ basabasa nti no de abetu Otumfuo anim na Otumfuo ma yɛ frɛ ɛyɛ butu akwa abusua panyini ɛbaaye ɛde akasɛ mu ma ne sɛ wonyia no
Nana Hemanhene say, wo na wakɔta Tewobaabi akyi ene de wo ka kyerɛ Tewobaabi sɛ ensase bi da Heman a Heman kuro no fa Tewobaabi de nto wo megye emfa ma wo abusuapanyina na so Tewobaabi no ma megye asase no edi akase mu ma abusuapanyina behwɛ abusuapanyina se aye no korɛ ɛyɛ saa asase no ɛyɛ Tewobaabi dia na me nana bi afrɛ de Jamfu Adonkono ɔno na ɛyɛ Tewobaabi ba ɛna Tewobaabi di nsase no ma no nti ɛyɛ Tewobaabi dia na Tewobaabi ɛna bɛka kyerɛ yɛ sɛ asase no yɛ ne dia ɛna na Hemanhene kyerɛ mu bi mu wɔ kyerɛ sɛ abusuapanyini kura wo gyina hɔ yi wɔne na busua nyinara bra obedi ade Otumfuo ma no tumi sɛ ɔmedi ade sɛ Hemanhene no abusuafo nyina Otumfuo ka kyerɛ abusuafo sɛ ɔmo nsase a na Hemanhene maayɛ ɔmo tontɔn yɛ nyinara ɔmo fa kɔ na Hemanhene wɔne ko onye krata mfa ma wɔ mu na Hemanhene kyerɛ mu no kyerɛ sɛ ensase a ɔmo tɔn yɛ wɔ Heman kurom hɔ yɛ 285 plots and a sabu to a cabusing, or Muffa Ebra no media dear. And so 2 can I say, one fa or 1 young cratan from a woman, 1 young cratan in Nama was Sapi 1 no capreba. Nako one quassens as was Chippy Dima Chrono, Nako Chichiminaso, or what only in our day, or Joining in Adama woman. And maybe Sabus Champagne and I was saying, my assassin Tewobaabi Dikro, a ban and him son Hutchin said to obey your cry at the man. When you on one and Sassia said, baby, able to acquire do Didiano 4 plot. I one day cut the Mabus Champagne said, 1 year one ton said you were a penny, one woman, 1 to 2 be no for manima, or fashion who no be penny. Na Sassia or Tesso Cross Abus Champagne, my say, well, you're crattering that the man, a 1 in a capreba. Tina day. And a wabusuapanyini wonu wabusuya nyina me ye nkrata ma mo a Heman stool land ne daso na wa wo fi a wutimu kura na ye Heman stool land ne daso na wo be ka kire Otumfuo ne Asantehene nyina se sansase nyina ye Tewobaabi dia ti dia kasa mu anu na asem a okan no no Otumfuo ye se ye mfa ma Tewobaabi be hwe Tewobaabi nso na mum ye nkɔ tie Tewobaabi Dikro ebra wo yi ano ne nsem ano okeka ne nsem ano okeka nyina no o kire se ai woni ntonsofo twe manso a odi bi mu no cham committee na omu kwa akoto hye no ebra na omu kwa akoto hye no omu koye no hye na omu tutu no pillars a na omu sisi gina Hemanhene kokotutugui na debi na Otumfuo ese debi enya no ne yeka wo se Heman saase baabi eye wo Tewobaabi dia no ne yepese yehunu no wasa akofa ehye no ho asem e de aba na se na asem a wo ka no ye hunu do peso chafe de Tewobaabi be ka nyina ne se ai ebutu akwafo ne be ka kire ne se ehore ne ya na sase na asem no ye hunu de eta na mom ye nko no de ye nkotie se de anu yie no aye busa eye Tewobaabi Dikro na anu yie koye ye ne se de osikika ne nsem ne yemra beti Otumfuo ebu asam no ne wo ma mu twanwan enyina no yemra meka ne nyina emfa nkyerɛw ye nkomra Heman Tewobaabi Chame Otumfuo Chame butu akwango Heman no desema Otumfuo Chame betie amana tuyera say na daroma o chairman monyam ma me be na Hemanhene we sai kire ne wieye abusua me no amka adehyesam manson eye Baffoɔ Akoto omufiefo yeboa mebem yeboa omufo afei mekɔ okuro ni mu no na ompese omkyese yeboa mebem de a omuche kuro ni mu mienu a asase no omofafa ama mesoma fafa asemi beto yewura anim ewa ama yewura ka kyerɛ na abutu akwase Heman wanfa kuro na ama no na emu wɔde asabi ane adagya ene ma no nti sɛ baabi omudo didie sɛ bibi kura ni ena omatonton bi a omukɔ na Hemanhene wo na onye krata ma sabi ombae yewura na no asɛm yɛ ogya na no asɛm yɛ mmara ampa me ma omukɔfa nsase omatonton nyina bae na yɛ 285 plot me yɛ ni nyinara ema omabusua panyini a ogina he ne fie kura wotim me yɛ ne de edeka me yɛ edema wo mo no omanyi bi amakuro omanyi bi anya hwe wo kuro nim omoton ni nyina emu a me wo hodako metia ne se
yɛsɛ Tewobaabi Dikro ɛne ntonso ɛnya aman ɛtwema nson wɔ ha sɛ am yɛbua ne bem yɛbua ne bem a na yɛwura no asɛm a ɔka kyerɛ me a medi so a meyɛ ɔmo krataa ma wɔ mo ɔmo akɔ ne Tewobaabi akɔtena sɛ Tewobaabi bra na bɛgye asase ne ma yɛ enti Tewobaabi so ma ɔmo abusuani baako bae ɔmo yi ɔmo abusuani ma no ma ne bɔ Dikro abɛtumi kuro ne ma kyɛ kuro ne mmienu a yɛsɛ wabɔ Ankɔbeahene efiri butuakɔ abusuam ɛde abɛto me kuro mu sɛbi ɛnsase Otumfuo ɛde ama me ɔde ahyɛ me nsa a mehwɛ so de ma Asantehene deɛ mede ama obi biara ɔmo nam so ɛstɔpo wɔn ebubububu ebinom dan ɛne ade metu kwa kura kɔ abrɔkyire na nsɛnyaa asase a meyi ato a mede ma electricity fo ama ɔmo de ayɛ substation brabrantia na kɔtɔm ama da biara hey PlayStation wokɔpɛ yɛsɛ Tewobaabi so wadi bem Tewobaabi kɔfa aka ɛbɛyi announcement nyinaa wɔ ne Heman ɔkɔfa lancefoɔ bɛyi announcement ma nka yone bɛkɛse ɛbɛkurom wɔ kɔsɔ ɔmo Tewobaabi mekura mede Heman ne mo mamaneɛ lancefoɔ de ka a butuakɔ abusuafoɔ timo a ɛbɔm gyina ɔsɛ Tewobaabi Dikro na ama ɔmo kwan so ɔmo ma mɛyɛ saa deɛ enti mehwɛ din na mantu mirika a mebɔ me ramaneɛ na biribi si kuro no mu a mehu asɛm ka nti mohu ma ha nɔpɛ a ɛnwoma ɛkɔ so wɔ Heman a sɛbi ɛnya amaneɛ kwan so na mede mirika mede bɛto me wura no mu Eso busede. Na Hemanhene oso wada ma oto ma ho. Ma no koma no besi bi kire wade ko no hye nensa. Na se ba do mebru eye butakwa abusuafo yi. Eton sase o ka se da bi o to bi ko akoye kata ma ho. Ma ton sase be ahanu na edwo otwunum. O de nyina kata ma ho. Ado ma ka su duaba. O no ano se Tewobaabi. Ma sai no Tewobaabi akotranse. Akoye ba ko se so boja sase no de e ma wo. Ama se Tewobaabi akobɔ Ankɔbeahene abɛto kuro no mu ase be kuro kyɛ mu yɛ no sase a ɔde ma ngɔfo kuro no nam so pam ngɔfo no ama se wado mebu e de you know e ba ho nsɛm we are na the police say ko Tewobaabi de car be so high announcement se be ɔno ndi sie kuro no mfimfini a no se be no di hɔ we na police case and say otu kwan and say ɔde ama electricity for se be yes station se be Jacobo na Ankɔbeahene ma sa akɔto wadu mo to me kan bo Manyhiaa e bi si won mo a wadu mebu no wo na semka tell no dey do has over to mebu buto ko so anyway what's asma na Hemanhene ka Martin nyina o ya no say anya no kure asase no na Tewobaabi wona ndi ma me na gyamfu a ye mera a chekura ho krata wo no Manhyia asase da efiri Heman ekoka makase ɛna Tewobaabi asase no so a ɔde ma me nananom no ɛno so firi Aboɔntɛmhene hɔ ɛbɛpem miles 13 yɛ Tewobaabi asase ho nkrataa nyinaa wɔ hɔ Tewobaabi ɔno wɔ asase Yamase hene ya nse Yamase no ane Tewobaabi na ɔkɔbɔ Yamase hene asase ɔde ma wɔ no Hemanhene di buzaw Tewobaabi no ma bɔna mane na Hemanhene ɔyɛ Yamase hene Oyi Yamase hene buzaw menim sɛ ni na se Yamase hene wadi Tewobaabi na ko na mane odi man so ba Yamase ko ne yasi ana ohinu no be press asese oni Hemanhene se bia odi hama and bas city obo iro man se bia odi hama na Hemanhene be fa isi se bo se bia se bia oni ma no odi man so ba buzaw yarmenti na Tewobaabi de ono ami ate asase no ne de ampa nso so no nkrata no ɛwɔ hɔ so ono se ne dia so no ka kyerɛ wo Yamase fo no dia ono se sase ne dia no ka kyerɛ wo Tewobaabi yarmenti Otumfuo achame adawroma mejra Otumfuo adawroma sase odima na adujamfi no eno na kyerɛsɛ ɔso ya tonso ma ɔmba bi a ɔmbɛtwa asase no ɔse wo asase no dia odia me hu sɛ odia ase Yamase hene dia ansa ni nyina Yamase hene dia Yamase hene wo na kana kyerɛ asɛm Mr. Onana meba
There be a small Otumfuo di asɛm no ama mo bua ɛna ɔmo kotwa ɛna Hemanhene kotutu pillars na guo ɛno twɛn asɛm a na wɔn Nsutahene ka no wɔn sɛ na wɔka ya na ɛna me ka no kyɛ me ka sɛ kyɛ bɔ so ɛbi a lancefoɔ no agye ya ɛsɛ ni ma wɔ no ɛno ka Heman asase ebi wɔ mu nyinaa to boss yɛbi ka sɛ kyɛ bɔ so ko yi ma wɔ no ɛka Heman asase no asɛ nka ho ebi ka ho ekotwa akotutu pillars agu nti ɛma mo mra ya kyɛ sɛ to boss ɔmo ne wɔ ha yi ɔmo bɛtiri ma bi a asase no lancefoɔ na ɛyɛ da so no ne ahwem na sɛ bi ɔhɔ nka no akɔfa wo ka ɔmo de a na ɔbɛnya ma ne kyɛ sɛ deɛ Otumfuo asɛ bi sɛ wɔn tie deɛ ɔme kotwa ayɛ no hɔ ne asase a ɔno ɛwɔ mu sɛ deɛ lancefoɔ no agye yi a na sɛ bi mmara da so no a sɛ bi yɛwura sɛ ɔmo no nkɔ yi hɔ fama wɔ no ɛka Heman asase ho ɛno ebi kɔm ebi wɔ akyire ya kyerɛ sɛ wɔn bɛtwa ne nyinaa wɔ kyame ibɔ nsunate hɔ no wɔn bɛtwa ayɛ no ya kyerɛ sɛ wadaroma Otumfuo nti sɛ okotutu pillars no agugu na nanom nyinaa ma ɛnyɛ pillars okotutu gu yɛ to bɔ ase ɛnyɛ pillars okotutu gu yɛ yɛwura ka asɛm sɛ lancefoɔ sɛ asase bi na Nsutahene sɛ hɔ yɛ ne dea ehwɛ mu ka sɛ bi ɛbra ka ɔyɛ kwa de ma Amankɔhene Amankɔhene ko Amankɔhene ko bua ma Nsutahene ɛne wɔ se daabi wɔsɛ kɔhwɛ adeɛ na nka sɛ obu asɛm wɔ obi nokorɛ Asantehene na ɔpɛ ɛba na ɔse daabi hɔ deɛ ɛno gya mfi asase ɛhɔ deɛ sɛbi lancefoɔ gye hɔ ɛde sɛbi ayi to so sɛ nka aban na wɔn nifa gye hwɛ bio na sɛ yɛgya ama hɔ deɛ a ɛna sɛbi yɛkɔhwɛ baabi a wɔgye yɛ no a krataa da so te sɛ krataa da so sɛ ɔfi a yɛwura ka sɛ wɔmfa aban sɔbea na aban sɔbea kɔhwɛ baabi a na sɛbi abrabra da so no ne ɛni hɔ fama wo ɛhɔ no ka sɛ ɛhɔ no ɛka asase a ɛwɔ Heman no ho anasɛ ɛno nko ɛno na yɛtwa ayɛ a wɔbɛtutu pillars wɔ mu nti ɛno Heman asase no ka ho ebi kɔm ne nyinaa wɔbɛtwa ayɛ bi wɔ mu ɛna ɔkotutu pillars ne nyinaa gu yɛ nti ɛma Kyame Bonsu ɛbaa hɔ ɛbɛka kyerɛ me sɛ na Tewobaabi yɛtwa ayɛ no deɛ Hemanhene kotutu pillars na agu hɔ no na nanom Hemanhenefoɔ nyinaa kɔɔ bi ma wɔn kɔɔ ebusa ansɛ na nanom na atu bi deɛ ɔse hɔ yɛ ne dea ɛna otutu pillars no gu yɛ enti pillars no ani deɛ otutu yɛ no kora picture na wɔn to bɔ ase ɛbɛka ho asɛm so enti ɛno ɛna maa kyerɛ sɛ yɛde yɛ a yɛde ɛka ho a na ɛbɔ so Otumfuo maa no bɔ so ɛna wɔkɔ ka kyerɛ ɛyɛ sɛbi butɔkɔ akɔfo sɛ sase na ɛwɔ dea dabi ɔgya wɔn kama nti ɔka no kyerɛ sɛ ɛno deɛ na ɔka me nana du gyamfi na ne ba ne gyamfu a ɔmaa no baabi a no wɔn dɔ hɔ didie ɛna kyerɛ sɛ ma a ɔde yɛɛ a kyerɛ sɛ wɔn nyinaa nti Asantehene ta ase a na du gyamfi bebree ɔbaa Tewobaabi ɛma ɛbɛhyia ɔhɔ ɔfrɛ Kyame Akoto ɛna ɔfrɛ Aboaso asase nyinaa wɔ yɛbɛtwa ayɛ mu enti Asantehene na ka sɛ asase amdem a ɔwɔ Kyame Akoto ne ɔmaame no ɔmo ɛhɔ ɛna ɔmo no ɛnyɛ Asantehene asɛm na ɔno asɛ na wɔka ɔgyina ha yɛsi a wɔka no ɛna ne asɛm no nana mi nnare no yɛsi ɔsɛ wɔse gyama ɛyɛ baabi a ɔmo no wɔ no wɔse sɛ bɛ hɔ yɛ wɔwɔ Tewobaabi dua ne sɛ na wɔka yɛ yɛ no yɛntie ɛno deɛ ɔkaeɛ no kyerɛ sɛ deɛ nana de maa ɔno a ɔdɔ ɔdidiɛ no ɛdo nti na ɛma kyerɛ sɛ ɔde ka saa no ɔwɔ ka asase no kyerɛ no yɛ dɛ me wo ne Asantehene dabi ɔno na ɛbɛka kyerɛ ɔno na ɛbɛkaeɛ sɛ Asantehene baa me hɔ sɛ ɔno watu hɔ enti biribiara a hɔ na ɛsi ɛbɛka ho enti ɔbɛkaeɛ no ɛna ma ɔmo ɛyɛ yi kyerɛ wɔfrɛ Aboasohene ɛne Kyame Akoto ɔbɛka de ahyɛ n'akyerɛ wɔ ɔbɛka sɛ ɔno sɛsɛ watu hɔ enti wotɔkɔ wusu pɛ ɔbɛka de ahyɛ n'akyerɛ wɔ ɔno deɛ ɔbɛkaeɛ sɛ deɛ yɛn nana de maa ɔmo no ɛhɔ ɛna kyerɛ sɛ yɛkɔtwa ayɛ a ɔbɛtutu pillars na agu hɔ no so saa na ɔbɛkaeɛ fafidi ma no that's na wɔka no te sɛ yɛka no nti yɛme kaeɛ ne sɛ ɛndeɛ asase no krataa no wɔ hɔ woka de wɔse Tewobaabi se ɔhɔ na ɛne dea kama ne ntie mese Tewobaabi ne nana ne wɔfa ɛna n'asase woda no ano ɔne na nana me nama no
ɔno na ma yɛ baabi a yɛdidie yɛ Tewobaabi sase a mote so no Heman hɔ no nya Heman no nyinaa ɛhyɛ dɛm Tewobaabi deɛ no wɔ hɔ ɛna Hemanhene deɛ nti nana ɔno ɔfa ɔde ma wɔ no ɛna kɔba nana Tewobaabi amanneɛ sɛ dɔn fa asɛ ɔde ma wɔ no sɛbe ɔna ɔde dɔn magye na saa dabi nyɛ saa na teɛ okɔdi asɛm no ɛna ɔbɛbɔ yɛ amanneɛ sɛ asase a yɛde maa no seesei akɔdi ho asɛm na yɛyɛ ne dɛn na mte a ɛndeɛ asase no mode ya na yɛdidi soɔ ɛho nkrataa wɔ hɔ enti sɛ ɔka ho asɛm a ɛndeɛ yɛni ho asɛm bi aka sɛ sase yɛde maa no yɛdidi soɔ no tie to wase sase yɛde maa no wodi bi mu no ɛyɛ mu mudi bi ka ho yɛdidi soɔ no tɛ ne dia saa ne tie deɛ so ɛno Otumfuo akyɛ me kyerɛ sɛ sɛnea deɛ bi kan sɛ Nana Ado Gyamfi baayɛ a wɔbɛtena wɔka yɛfrɛ Aboasohene ɛne ana ɔhɛ mesrɛ me ba woyɛ adeɛ gyina ha yɛka yɛkyerɛ ho sɛ wɔntumi nka Nana Ado Gyamfi ano asɛm ha ɔni ha bi sɛ si Gyamase hene na ɔba ɔsɛ ha yɛ me deɛ meba yɛwei afa ha me deɛ nano kɔ bɔbɔ yɛwura mane ansa ne wasɛ na yɛmfiri no bakoro no so wafa a yɛhwɛ sɛ ɛda ho anti bi ɔma no saa de nafa ɛmu hu no wakɔ wura mu sesei so tas pɔ ka wɔ sɛ ɔkɔdi asɛm sɛ ɛrebɛmu nti baabi a ɛdɛ ma matena no ɔka wɔ deɛ ho asɛm ka sesei a wote nti ne sɛ woyɛ no dɛn ɛno nka ho asɛm ɔde ha ka no Nana pran ne da hɔ ɛkɔtwaeɛ ɛma ɔkɔtutu pillars no gu hɔ no kyerɛ me bɔ nsu bae ɛbɛka kyerɛ me sɛ na Tewobaabi ma yɛnyi hɔ ma to boas ma yɛwura ho asɛm no mu no kura deɛ wɔde keka korɔ no ɛnyɛ hɔ na asɛ ne nam ne hɔ na asɛ ne nam to boas ma yɛwura ho asɛm no kura ɛfi sɛ ɔmaba mu sɛ sɛsi a sɛ ɛhɔ nyinaa wokɔbɔ Ankɔbeahene bi wɔ hɔ na Ankɔbeahene wokɔbɔ no sɛ sɛe Nana wadaroma sɛnea ɛti a Nana yɛyɛ kɔtwa asase no bi yɛ wokɔbɔ Ankɔbeahene sɛ sɛe kyerɛ sɛ me nana no a kyerɛ sɛ ma a ɛyɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ me nana ɛyɛ me nana ɛyɛ na nana wotu hɔ sɛbe kafra braw butɔkwa abusua da hɔ ɔmo nyinaa wɔ Heman wokɔ wura mu ɛkɔbɔ sɛbe Ankɔbeahene wɔ hɔ sɛ ɔno hwɛ hɔ ma wo dabi Nana memfa hɔ nhyɛ nsa so wɔhwɛ hɔ na wokɔbɔ Ankɔbeahene na wokɔbɔ yɛ dɛ Nana sɛbi sɛ nkɔboa Nana mpakyɛw sɛ si wafom a na ɔma yɛwura ho sɛ yɛwura ade wa bɛburu bi a sa de na ba no ane ne yie no mesrɛ wo ɛhwɛ na bi asɛ da hɔ no ɛkama me na bi a sɛ bi a na mosum kɔhwɛeɛ no ebi asase da hɔ no ade obire hwɛ na bi a da ne mfa nto wate mfom deɛ te sɛ nda wate kyɛ sɛ no ana me yɛtu fom tie wode twetwe ade a ɛba mu wate Nana wafom ɔkɔyɛ saa dom sɛ ɔkɔbɔ Ankɔbeahene wɔ hɔ ɛnyɛ de kwan so no sɛbe asase no sɛbe ebi a yi ma wɔ no kata da so ebi kakra bi sɛbe yawa pensafo nyina wɔ hɔ kwa wɔn motuma so edwie wotɔ wɔn ɛkɔfa asase Nana wada mama me try dey try no yawa pensafo wɔ hɔ ɔmo nya wabɔ so asɛm de Otumfuo anim kɔ ɔde makɔmati enwie wo tra wɔ ɔmo kɔ hɔ ɛkɔfa asase tɔs dɔm so tɔs me nkasa asɛm de Otumfuo anim sesi a ɔmo asase kora da hɔ no wɔn mo ka ewura emu amfa ma sɛ ɔmo so sɛ Gyamase hene de hɔ ma wɔn traeɛ ɛna Aboasohene kɔ no maka ho asɛm asɛbe ebu ɔmo fɔ ebu Aboasohene fɔ nti Gyamase hene mu ayɛ ha wotumi kɔ di Gyamase hene nsɛm adeɛ dabi Nana asase no yɛ tuwofo na tie ate deɛ wɔka Nana ebi a wɔwɔ no sɛ kyɛm osumɔ awie a na sɛ no ho toro ne wura hwɛ sɛ ɛhɔ no ɛhyɛ ne da hene wate na ayɛ sɛ na wokɔ dodo wate tipu akyɛ me mesrɛ wo mesrɛ wo sɛ nea yɛkɔtwaeɛ no ɛno na kyerɛ sɛ meka ho asɛm na nyɛ abi na kyerɛ sɛ meka ho asɛm yɛkɔtwaeɛ Otumfuo so nkɔtwa ne mfa mmara mɛsa wadaroma ɔn sɛ wakɔ wura Hemanfo deɛ no mu mewura mu mewura mu nti yɛma yɛwura menkɔɔ ha saa yɛma yɛwura nhwɛ yɛma yɛwura nhwɛ mewura mu yɛma yɛwura nhwɛ deɛ yɛkɔtwaeɛ no na wɔ hɔ obua ma a yɛkɔtwaeɛ no ɛno na kyerɛ sɛ wɔ hɔ yɛwura ɔdɔ maburu na Hemanhene de asɛm to wani na tu wani mu no wadɔ maburu ɛfa no kɔbaeɛ no wadɔ maburu na sɛ na Tewobaabi hene akɔbɔ Ankɔbeahene wɔ
to Butaka Konium, a fear. A friend was a penny no editor and him, what do I friend? Or so I don't know, a honor and another friend say, or dear somebody bim. Or dear somebody bim as I said on a day. Also, or say, Sabi, like the master in the assassinate, a man who did as a home. That's not so. The master is so I don't know, see. One hour there. And today, I say, I don't know, no more come as says, as no, or Beji. I don't know, so I said, Hope Ankɔbeahene too, if you send a nano, one better feel. To buy a jam on the soup, no touch you win ano. Says a baby, and I read Dano. I want some Nasabi Walker. Said I don't brew. The husband no can dear. I want about another so a former crown. All here now I don't brew, no cray, and it's all to be that. Not conclude your 2 and 7 in for the cat, a beer now or day. A year 7, what for society in the council. You heard them Kayini Ho, make a uncle be a beam. Or sister be a beer, I can once in account. I don't brew. One of some of the Okuya to her. And see, I don't know. Don't watch him. Come on, man, or someone was. Come on. No, you did the same. No, Mr. Mo. Within the Osaka Brahma for to be a bit to a bush up in me. To be brutal To a bush up in me. And I met some Modaroma. A to baby. Mestre Otumfuo tam kɛseɛ aka ntam kɛseɛ agudu ba bi so sɛ wɔn so afrɛ mu nso ayɛ wɔnyɛ hene wɔnyɛ ne ho sɛ wɔyɛ hene wɔnyɛ ne ho sɛ ɔbɛbɔ ɔbaa panyini ɔbaa panyini anaa ɔbɛsisi mpanyimfoɔ biara wɔ to ba bi sɛ wɔsisi mpanyimfoɔ wɔ to ba bi na sɛ wɔsi ɔhema wɔ to ba bi a ɔto Otumfuo tam kɛseɛ afei nso so sɛ ɛkɔba sɛ Gojina baby, I say, to baby, he could do baby as a semua or to Otumfuo tam kɛseɛ. We no, my ba, Manyhiaa, my bebo, Nananom, Achiame, Amanyhiaa. Dana, Otumfuo nana Katenkrechi, Otumfuo nana Aduchum, ni Otumfuo nana, Otumfuo Chiame, Aduchum, and ne Nananom. Nana Twibo Siako. Nana Twibo Siako, Nana Duchum, and then Nana Katenkrechi. I got a phone in Predunina, Wama. So look at the Gazino. Bajote, Look at the Gazino. Bajamino, me, Bajo you. What was me one day? Me Bajo you. The bay. Bajo, Otumfuo, my dear. I don't know as much money. Nana found Nana Duchum, and then Nana Duchum, and then Nana and Twibo Siako, my boy, Mamma near. I make a home. Oh, Bajo and Camo. Now, what Miss Ramon, Nananum, to Baffoɔ Port and Chai. I was saying, sir, Womla, Manyhiaa. Na the way be an Winya and Womla Manyhiaa. Na Otumfuo tam wafrato. Omokohwa, also Baba, Wama. Sako de tosu mienu Wama. De tosu mien sa Chame, Omutu Baffoɔ no kɔɛ no. Omo mien no kwan kra ma wawura ne hɔ. Nti wanya kwan ya nwuram. Nananom eba sa no, nananom yɛ ne sɛ nananom busa mu sɛ yɛm ko busa yɛm kɔ jamase banyifo ne go hu hɔ na anka omo ne no omo ma ne mra. Yɛkɔyɛ jamase banyifo sɛ banyi ba kɔ ɛkɔto no sɛ what they were yale, no one to bed, only who was like one way yale with me. And you know, Nana, Nana Koi, Mibajo, Eddie, Nana Duchum, Nama Bohino, Ecobo Nama Bohina Mania said, one to one for now, Maxine said, or Maxine said, Manyhiaa, Ampa. Nana Bohine, Etu Baffoɔ, Etu the chairman, and the chairman, Eba and the Hope board, and Manyhiaa said, Nana Bohine say, Womla Manyhiaa, na Otumfuo tam wafrato. Also, on Monday, on Machina, the chairman on call, now Cobona, Nana Bohina, and say, oh, ma, Ampara Wamba, and he may buy the ball, Nana Manyhiaa, in Madame Roma, Miss Ramon. They say no, and Tama Mitugu Suono, while Sue him about a penny for Bobo, the chairman, and the penny for you. Mr. Madame Mautit in Tam and Tam Casio,
ɔte te Otumfuo ntam kɛseɛ so na mɔda roma mesrɛ mo sɛ Etia kasa nana wada roma onya mabusu apani onya tuba bi ebusu anya hɔ na asɛm no ɔnam ɔsɛ tabias dam nana entam dia menti ntam bia entam dabi entam bia ni hɔ amateɛ obia ni hɔ aba me fie sɛ ɔbɛka ntam agu me so ɛso no ogyina hɔ no wɔnyɛ tuba bi ebusu apani ni mayi mabusu apani na masi mo hɔ ne obusu apani asɛm entam na asɛm no nyia se obusu apani ne wi bia entam dia wɔnka ntam bia ngu me so me ne no hyia sɛ me no gyina hɔ yi a yɛkasa yi sɛbe ɔnka ntam bia ngu me so fa me nyemfa so ho de sɛ wati janse Asantehene chairman na wojo ke wogyina hɔ no me kasa de nana sɛ wadam me kyerem kakra na akyerɛ wode mpa akyɛw nana enti sɛbe ɔnka ntam bia ngu me so obi ka so aka ntam agu me so a na ɛnyɛ nokorɛ ani fama panyin no ɛbɛ na kan wana yɛ dance yɛ ɔsɛ wo kan ntam bia ma ne fi me kan ntam bia ngu no so nipa ɔtɔ maka ntam agu ne so sɛ nana ma di kaka nana ma bɔ hene ntam egu ne so wɔse esi aga no ɛhɔ na me so ɛhɔ na me yɛ ne sɛ dabi nana ma bɔ hene ntam ya wada esi aga bia ɛne mesrɛ Otumfuo ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ wo wonya hene ɔsɛ wɔnte ntam bia wonte ya mesrɛ Otumfuo ntam kɛseɛ ɛka ntam kɛseɛ sɛ wonte ya wo wonya hene efi ne kure wo si ɔhene a jobɛyɛ bia no sɛ woyɛ ɔho sɛ woyɛ ɔhene a wotu Otumfuo ntam kɛseɛ sɛ wo so fi sɛ wo so asrɛ mu tsae wo so asrɛ mu tsae ɔsɛ menyɛ hema ɔhene a menyɛ abusuapanyini a de mato wɔsɛ menyɛ abusuapanyini a na abusuapanyini wo no wɔsi da ɛnam sɛ wɔnyɛ hene di yɛ abusuafoɔ yɛne ade si yɛ hene esi yɛ abusuapanyini wɔde wɔsi abusuapanyini wɔ yɛ abusua mu da nti nana no wɔda wɔn yɛ nti no sɛ ɛkwa bɛbɛ mu a tubase etie kasa leye Hemanhene ne Tewobaabi ɛna na ka wɔhwɛ sɛ sɛbetu asɛm a Hemanhene bɛtu w'anim ɔyɛtwam na deɛ da no kade ato nana panyin pagya ne nsa na mebusaa no na wɔkyerɛ sɛ waka ntam de bɛto wakyam yɛ anim ɛma akyam yɛ akɔfɛ no ama ɔde kɔma mpɔne wɔ apɔne so tubɔfoɔ kɔ wɔ ama ɛgyɛ na yɛ busa na sɛ biribi sɛ asi ɔse sɛ wɔnte ntam bi asa ana panyin no asɛ wɔn ntakasɛ sɛ ɔnsɔ afrɛ mu nsɔ nti ɔnyɛ no ho ahensɛm sɛbe ɔyɛ ne ho sɛ ahensɛm ka Tewobaabi kɔnya asɛm bi a ka ho asasɛm bi a ɔtoto mɔ dankasɛ ɔdɔmagye de to anim sɛ Tewobaabi deɛ nana wada roma ɔhu sɛnea ɔka ntankɛseɛ ɔnka ntankɛseɛ ngu me so na kyerɛ sɛ sesei no tie wada roma waka wɔnyɛ busuapani ɔhwɛ wɔgyina ha sesi asere wɔdankasɛ akatankaseɛ sɛ ɔno deɛ abusua na yi ne sɛ abusuapanyin na wo sua abusuapanyin bi ka wɔ hɔ da bi sɛ wo na ne sɛ sɛ abusuapanyin na wasɛ sɛ wɔnsɔ mfrɛ mu nsɔe nti wontumi nka Tewobaabi akonnwa no ho asɛm biara ɛka sɛ asɛsɛm ɛna woyɛ ho ahensɛm bi a wototo wɔn nankasɛ wɔka gu so no na sɛdeɛ na makyerɛ no kyerɛ sɛ me wɔnte biribiara mu Tewobaabi tie wode awura anim ha ade bi wɔ no akyi w'adwene a wɔsɛ awura so bi ɔma wo kwan na ɛkɔ sɛ be kɔfie kɔto banifoɔ a ɛwura ma wo kwan wopɛ sɛ wode bɔ so a ɛwura ma wo kwan na de abɔ so na ɔma bɔfoɔ ahwehwɛ mu ɛwura biribi a wɔpɛ biara bɛ sɛ mu da hɔ ɛmu no korɛ ebi wopɛ sɛ wosan w'akyi a ɛwura ma wo kwan ma asa w'akyi so wate sɛ wada roma wɔnyɛ busuapani nti ɔsɛ ɛntama ka de ase yɛ no mu ha de gyina hɔ ɛgyina hɔ sɛ wobɔ so wɔbɔ so wobɛma so a na kama yɛwura hu mu mesɛ Otumfuo ntankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ mesua yi 1970 saa kyerɛ nana adugyamfi burobe ya kyerɛ sɛ ɔpagya a meyɛ Tewobaabi hene ɛde abɛpem fie 49 ni ya meyɛ Tewobaabi hene manso a yɛatwe deɛ ɔsɛ ɔyɛ ayi nyinaa sɛbi wɔn di makyi ma ha kɔt ɛda biara nti wada woroma ɛkyerɛ sɛ no sɛ asase no me abusuapani tie ɛntam no mekyerɛ sɛ me masua yi akyerɛ nana adugyamfi burobe na ti
79. So, who you been am tear gum year na year. 1970, I 79. David 1979 you call it the one. What can I say to you? What can I know that a pet with your money? Only 79. But just say 1979 now, Miss Archer and another bit and people. I'm ready 70 view. 1979. And I'm searching and another jump. But I was so also say what I said. Was such a another do jump fee will be. I said, well, you do crew, no, you could always speak to Adoma. Quite almost so get Senator with the Vienna of the woman. I'm going to be your wife. Baby, to join me, no pennies will join me, what? One couldn't find her. What is a Butoka was open black? ATI. To baby black. ATI. I don't know, since I'm the curvy. I don't know if you will see or not. Butoka was open. You wouldn't ask me to cast on every day that the black. 7 9 my Hindu side. Yum. ATI. Yum. Chamos Mumre. Yum. ATI. Say, maybe you know. So, if you are too shabby, most full of shabby anymore. Maybe you are man in tea. Say, full of as Papa got to you, I was full of this. I'm not community. And I don't want to know where. I don't want to. We were Daruma, Otumfuo me nothing so here committee, and my Manyhiaa no years ya. My son Sanwoansan became him go crew, and what to say, a dance, and I done crania. Daruma, not me count, no offense. No, we never go here. I bear me near a done crania dance, and a go crew. Uma can you no one chapel. When you come remove. I don't know who my name is. I don't know where. So the chap goes in at the shop we are now. I don't know. And no, not the buy and say, as some no, you buy you buy my Tewobaabi. Now some of that why you are seeing you know. And they say, none to so for say, Tewobaabi could be anyhow. You were worried, Sabi. Then in Nigeria, Sasia, a buying. And then start to show. Some that last for that year. And then I say, a year, unless you type out no offer. So what's happening in India? It was a debit. Tisa, my point of was a man. 7 o'clock era offer. It was a debit. Or that somehow was a Korean and a Kubua. And the bus baby last for no one start to show. And that's where we call my ABM school for someone yet. Don't go to Bano. Young go here. Be a last about them status. And then you go woman. And no planning. Now you could ye no. You who they say, Sasa no, a land acquisition, a bind a jito. Ye no, you will say, a busuya be, Mammy Jama be or no Bermubeka says, our plan a ye no, need ye a womubi. Ah, who some day renuma, ya can re, ye buya amakasi cohe video, Jenu renyam way. Tiwane ma yi eto plan nim say ba ye be chiri wura na ya je ho adwen. E ho na ketua bi situ aso mami jama de ne so. Na Hemanhene so e ba se ho so e ye ne dia. Enti ya no so ya maaki ato plan ne so. Enum no e na mami jama nkrofo no e ka se wo mu de wo mu ne Hemanhene ne dihye. Enti ho no ba bi Heman ka se ne dia no o mu gitum se e wo mu dia. E ho e na Tewobaabi ayi what they say butuakwa nkrofo yi omu no court ayi Tewobaabi hene ho say e ho no yi omu dia Tewobaabi hene ka kire me no na me ka kire nse na Tewobaabi e ho no de ye wura ka sa asem no a wabua ama Hemanhene
a miami ni mu sɛ yɛbua ma Hemanhene ne bra na yɛwura ka saa asɛm no nkurɔfoɔ wɔn mu ama wo hɔ sɛ nko mu nyaaya nko mu ane fae nti yɛbua mu fɔ na sɛ nnɛ sɛ yɛbɛyi plot na Hemanhene sɛ de aba mu a adɛn na wokɔhyɛ sɛbe wotu akwan nkurɔfoɔ n'akyi nti onya wɔn akyiridie na baabi a mame gyaa ma sɛ yɛyi plan a wobɛhu sɛ baabi a mame gyaa ma deɛ wɔ kora yɛnka nwie no ɛno akyi ansa na Hemanhene deɛ no abɛtoa so a nsuo bi da hɔ sɛ nsuo ataa anaa abodwofo saa nsuo no na wɔn sɛ ɛyɛ hyeɛ da wɔn mu no mame gyamfua no ne Hemanhene ntam nti yɛto hyeɛ no deɛ yɛyɛ ne sɛ obiara baabi a hyeɛ no fa bia obiara wɔne ne bɔ hyeɛ bi yɛbɛhwɛ sɛ ɔbɛgye atom ɛfiri sɛ ne anim sɛ ɛyɛ land acquisition ɛnyɛ 1912 plan no na ɛnyɛ ɛhyeɛ a Fula akɔtoeɛ na ɛyɛ land acquisition ɔgye to hɔ firi sɛ na akyinnye aba asase no so nti aban gye asase ato hɔ no ɛnyɛ wɔn asɛ bi ɛbɛtumi afa obi die bi aba mu firi sɛ na ɛnyɛ hyeɛ a aban no ɛkɔtoeɛ ɛma nananom ɛwɔ hɔ no ɔgye asase no to hɔ na mma nso na ɛwɔ hɔ no nti nti ɛno na meme tu no na to ba bi fo sɛ aban agye ato hɔ saa deɛ obi deɛ ɛba mu no ɛbɛtumi aba sɛ obi deɛ aba mu nti maame gya mfe edi saa danseɛ no maame gya ama no edi saa danseɛ ama Hemanhene anka wɔn deɛ onya akyire die na nka nananom nsensan ayɛ plan na wie na aka sɛ ɛbɛsensan na hɔ no a na ate bi ne sɛ daabi deɛ Fula kɔto n'akyire 1912 deɛ no deɛ wura aka sɛ yɛnkɔ yi die a ɛne yɛnyɛ ne nsensan ɛne yɛse sɛ yɛsan de ba a na sɛ maame gya ama no bɛpagya ne nsa na Hemanhene pagya ne nsa sɛ ɔmo ba yɛ anim a yɛn na committee ne yɛbɛnya ama ne nti yɛsan ɛnyɛ yi gye sɛ yɛnya kwae de bɛkyerɛ hɔ ne bɛkyerɛ yɛwura ansa ne yɛwura tu yɛfo wɔ ho ansa enti butu akwan nkurɔfoɔ deɛ me Tewobaabi ne kan ne mede menim fa ho sɛ yɛwura abu asɛm no awie no mede tu no fo sɛ ma ɔni wɔ mu akyi firi sɛ aka asɛm no abu ɔmu fo a ɔmo bɛpere na ɔmu nyaeɛ anka ɔmo amfa mmerɛ Tewobaabi akonnwa no nti plan no ɛwɔ ha nom a yɛtumi abiem de akyerɛ me wura sɛdeɛ ɛsi yi no so sɛdeɛ wokyerɛ me bu so sɛ ɔne nananom kɔyɛ de siyɛ sɛ wadom abu ɛmo aban de asase no na ɔbra no asɛm da soɔ nti abagye yɛ no ne sɛ bɛfa sɛ bɛtuma kɔfo bi kɔ adeɛ aba mu nti sɛ aba sɛ no sɛ amegya ma bi wɔ ha ɔmo bɛn mu sɛ hɔ so yɛ ɔmo ase a sɛ ɔmo so hɔ nom wɔ nti ɔmo nso di danseɛ sɛ ɔmo ne Hemanhene de hyeɛ ayɛ nsuo nti baayɛ no sɛ butɔkwan nkurɔfoɔ bɛn mu sɛ hɔ so ɔmo de nana ayi dua Tewobaabi dua na Otumfuo sɛ yɛbua sɛ ɔde ano ato so sɛ butɔkwan nkurɔfoɔ yi mu asase bi a ɔmo atɔn bi ɛmfa nkata nkɔma Hemanhene nti yɛbua no deɛ mo wɔn nsa nkɔhyɛ mu mu ɛmfa ma nso bi ama ɛna wɔnti a sɛbe ɔde kɔ mu a na kɔba sɛbe nyaade aba no Otumfuo kane ama megya ma yi kɔ so ɔmo deɛ ɛwɔ mu a ɛno nso ɔmo amake saa plan no ɛde ato hɔ ɛno na akyire na Tewobaabi ka sɛ Fula ato hyɛ bi na ɔsɛ baabi a aban ɛde nsa to soɔ no hɔ na ɔsoma sɛ bɛhwɛ Fula ato hyɛ bi a sɛbe nyɛ sɛ na ɔde ma yɛ ɔde ma no ti dɛ sɛ de bɛne nyama yɛ ne nyinaa wɔ plan no so sɛ Fula ato hyɛ bi a wɔ hɔ ɛhyɛ no 1910 ɛna Fula to hyeɛ ɛno ɛna nana wosu kɔkɔgyama Asantehene ɛtwerɛ petition sɛ ɔnyɛ ɛno ntum na saa akyinnye na ɔbaeɛ sɛ ɔnyɛ ntum no ɛna ma Fula bɛ akwae land no bɛ saa land acquisition no bɛ ɔbɛgye to hɔ Yom. So when you say when Hemanhene be dance. So when be dance myself so when buto was kwase fo nyina afi de asumdua ba. Say hey ya. Se sabe utakwa obochabe ma no baabi a motia mu to ho didi asase ne de Hemanhene asase na mote so what Hemanhene te so no ka say Hemanhene okwa baabi a butakwa fo no ya mo sika koka
Yom. Well, yes, says Bia, Maton Biano, Samaton Bia, only gata, no, only gata, my one first from Jimra. So, as I said there, and you put a quack, I couldn't assassin. And you put a quack, Hemanhene Akonya Sasi. Tewobaabi Ankɔbeahene Hemanhene on Castle Pamo. Since the Castle Pamo, no who be able to call Kunano, a be able to do Yum. Tewobaabi Ankɔbeahene never heard. Not Sabi Shell Hono, Sabi already says Matombia, Sabi Yano Heman Sulan, no one since Sakata from Mamo Asum Dream. Say, hey, no, Manyhiaa, he made him a Hemanhene mobile. Oh, no, Busa walk with the base of Manyhiaa. What the hell was the same of Adomebu, Annie? Was this a bit to what was at the dear? Hemanhene dear, who did you so? What do you mean, called people say? I said to be dear, Hemanhene dear. So to me, Santa Cra. Yum. So go process here. So how do we do the I'm part of the Hemanhene has not to do the so Sabi Sanjay can't some nice and yet what it just ask some cry. Yum. Say Sabi Baffoɔ Akoto no na chia me obeye bi Baffoɔ Akoto wa jidin na so no na chia se no kotoko hene no pre o ka che ne say papa ehɔ de Sabi eni wo ono so me say Sabi Sanjay ka no kre o ti ase Yum. So some of them do this to Sabi when him I had here. Kata man say you do this so when was aka kura no a break no ha na grata ma wo. Yum. Se Sabi we do this so he na kase se na kase na bo kase se 10 kase o 50 kase o I want to say no there Sabi da ho. Yum. So maybe I'm doing the cassia. In my hand on assassin, no, and I'm told to the day. You tell me I want to say no. In my hand, the mom does do no. It doesn't do Muslim. She said the horn pepper. Yum. To be a hair, I'm going to no. I am my hand, no. In my hand, dear. The Heman made Jam go for this almost dear. The father so if I could open a free moon. I could not pay. Could not be no free moon. Says I could not answer. It was so be an assassin. It was out, could not pay. Ewura obu ne akunya so ono ne firi ha ebusu ebusu abaso so ne ma ene mo hye akunya be ebusu ono bo mu ne abaso nya na tie buso nya na tie wadu masana tie bru Nana wada uruma nana du jamfi ana dia asase no ma na yire ene ne ma na jamase na de ma yen jamase na de ma yen na edi so nana se jamase ono Asantehene Sabi akwa no onti mo Asantehene asase ma na yire ne mom se mudo di so no do hama se bia mo ntoso ni dia Sabi na Sabi ewura ti so ye se ati ba bia Sabi wonu se jamase one abuaso ne wo hye ada ho azi se da ho Asantehene de ko tra ho
Tibia mo do di no bia mo se bia ra aha na na oduma se no di no mo yo aboaso na sa so na ewura hunu na mo anga sa mo nya asase a Otumfuo ti ame me pa chew meni abo na na aboaso hene ba ha sei ama na ye wura obua asase na na ye nya wa ti e ka se aboaso hene hu na se mo ka no na ni na ko ba se ɛhɔ nyinaa yɛ aboaso asase ɛna sɛ be Jamfu no onse ono so ɛda ha ɛna sɛ be ɔne ne mi no disiɛ na mom no sɛ be mmapa ma wa bitina na so de wa aboaso asase no mu to ho ɛna wura ka sɛ ɔbɛhwɛ no ahyehyɛ ato mu ne aboaso hene ɛntam sɛ be ya ɔbɛfam asase no de ɛkɔtɔn ɛna aboaso hene ɛsa akɔhyɛ Tewobaabi akyi ti wode soja tie Tewobaabi bɛka ho ntam ɛna ɔyi ma committee ya committee no na sɛ be ɔman ka asɛm no da hɔ no mu a sɛ be wadɔ mebru adɔmebru sɛ ebusa wode do aboaso ne di mu ana asɛ sɛ jamase do na di mu mididi na ne jamfi asɛ ka no ta sɛ mididi diem minidi aboaso hene diem mididi Nana mpacho na ne chama da Roma. Na ne jama pensan aboaso school band no. Ti ale ba ma wo munya kunimde no. Ele ba ma yewura kan se. Yen fan kranta ne nyina koma nana ne ba no. Nana tupimene. Na wenyi asase no twa emaye. Eno asase na ma me ne nkrofo atone a wo ma ton ne nyina ma ye no school asase no no ma ton ne nyina ma ye. Ti me ne na ne jama pensan otosumi no aboaso Heman ne me. Na wo hene so awuro. Sana wada Roma. And oje assassin. O ma toni nyina school assassin ma toni nyina o. Timi wura ka se. Ana pa so ya dia, aboaso dia. Aboaso dia na wada Roma. Adoma sa de tie bru. Adoma bru. Adoma bru. Sanity, right. It was very ni nyano aka ho asem. Sebe ya be hu sa aboaso ne dia. Odo didi a sebe ya o kira wo mfa tumi nkoto asase wo. Let say that we right shawati. Dobra sanity bru. Adoma. Obano. Yo, since I was in the mouth for the pema, the mouth there, let the massive for the castle. Why would you mean cancer? No, near Bosonka, the candidate said, the Nediano, I saw about my what is. I really in a Kodia was an Inzamdia, and I will call. Sese ne ere ka se ba bia yes be mu kan wasem no tiba bi ma hobi wati ye hwe na se jamase ne ba no oni abaso hin wasem bi kan no na beka why tiba bi ne ka se no ma hobi na se be so nwa si de Hemanhene dia no Hemanhene ene ko forward here tiba bi ma ho Adwebru jabo ko he no sebe the wamene kura no zida say hi Hemanhene dia e na omo no ba bi a aboasofo no no sebe ono o se jama she ma no na be kan wasem no ano se finfini ansa na de nanka ye sebe akura e wo fa eje no eno na ba bi a se ye tuba bi dia no a e so no hweso Etiel. Jom. See, here Jamase for. So to be saying that I see about Tony, I wish I for him. See, here Jamase for you who now when you're sober, so don't account on account. What's it? Yom. Etiel.
John. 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 Say sabe, tu sai a pebe jabase for the middle that say ma. Na sabe ye hunu mu nyina so do gyina wo de ka. Na sabe na sa se bi de hobia no. E hunu say hwan na eje wa ka. Afa na da sumdua ba. Etiel. Zero esre. Ero ado mu kasa. Yom. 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 Se pra mo ko hwe no. Wona bija hebe hwe no ahwe ni nyina adaba. Ni ra hwe ni nyina. Na sa na se bo bi o bi so wasansan. Na tuba bi de se be sha ase a. This is the brady nyina ho ansa. So the be se be sha ase o de be na nyina ho de o tu san sha ase. Na mo mo Etiel. Yom. John. John. Say sabe de voix so. On est aboaso so. Sabe jama pensan say hwe na so mo de ade ehunu. Say aboaso hima so mo de ade so ade ehunu nyina. Na da sumdua ba. Ti jama se fo ba. On ba chire ba bia sabe. Sa se ko kan ehunu nyina. Adam ehunu. Rosidasem. Oh. Onwa jitu se. O se wa modu gwa ma se so we so ayi event say na one akubia enye wati twemukura wuti mo obi ko fukura satene chiame efie go bo sebe Ankɔbeahene ho onya Ankɔbeahene bi onne onya Ankɔbeahene tira wati o ma na yeru bi bia o ba bia de hu a una be nyasem so wati ha aro me bro ya se bi to kwa buzo be ya chi ndedua la sama waka wo fre che kwa bi de mananya aro me bro ya se na chi ndedua mo chi ndedua fa no ko yeru aka se no fre che kwa ho no ma onya mane that's ma wo ya wo fre ne ana wadaluma mifi nana Baffoɔ Akoto abusuam na wo fre buzo page ji be kasa nana wadaluma na Otumfuo mo na fre sem wo bia na so je Jeffrey Finn said, "What was it? What was it? Jahanya man, who to be kasa? I don't know some no. Jeffrey Finn mo kon froko. Mutu ana ndika kabisa ni mai fatala moyo no no. That's the no. ne fi biara ko ene wikime Oh, so that's na Abuja so. That's it. Ah? Bacho nana ima man baby amabom na Tewobaabi Ankɔbeahene obububu no Obubu no ma put for no. Ah me ma o ma che no na so ma ya asem ne basa Dabi for so onya Ankɔbeahene. On the mo fam no go ati. E fa sa se me ka ho. E da se me fa Tewobaabi sa se bi ho. Ah? Nana Pasha. What Tewobaabi na so wo hnefa. Me yesofo me Heman. Ma wa so bi o ko che me kunfo no. Titi. Bitu bia me no. Ko pe kunfo. Ura ne Hemanhene jo ato ano e. Ala jo ato, ma no me jo ato ansa na o jude. There is that too. Your papa, you are down from Mura. What do you mean, what's it? Tewobaabi, the member, you are the body on the bar. Lay around one quality a review. I don't know when you want to be a will be able to come. What's it? Monamoy. Won't video my sense. Why? Memoir, so who said Tewobaabi Dikro, who see ye in 7 no FI. Enti ama Asantehene no kuma se man nyina hunu se sense mo papa yi gina wa wo kan nyina nya no kre Chami bonsu
no ye Otumfuo chiame no na oda committee na no se Otumfuo chiame oda committee na no sorry ye no bae no se miwura asem yi minimu da ro mamam kwa na minchechiri mu dia kase mu ma chiame bunsu na chiame bunsu be chiri mu se ebra asam ne bae ya yebu Tewobaabi ehine bem se Tewobaabi Dikro bem se asase na one ntonsofo twemanso no ye no kure se wo honti no ye ne dia no omukoto hye no na Hemanhene bae se baabi omuto hye na fa no ne die wo mu bi na ne die no kwa firi Heman kuro mu akopem nsuo bi afra no ensuo ata ene ensuo na sa afra no bodwofo na o kire sa hye no wie no ena eye abusua bi eno so afro Manyhiaa ma abusuafo omuso bae se omo ne Hemanhene na bohye wo sa ensuo ata ho no efro ba aboa so entamo ho nti baabi Tewobaabi akremu nyina se ye ne dia no ana se eda plan ni mu no eho omu wo mu die hyehyem na so omu dia danse dia ba beto Hemanhene die no so se omu ne Hemanhene na bohye na Hemanhene so ne hye die ewo eye ensuo bodwofo ana se ensuo atai ne mu ho abusuan eba be kirem se die eye chiame bonsu ekiremu makoma se mani Asantehene nyina tiase no na Otumfuo busa se eno ye fulahye ana na fulahye ni nyina de kofa ba ye nyina ne se chambo so kirem se 1910 ena fula ana abrofo mbedi ye so no wo mu edi ye so no manso bai wo nkonwa na se ahemfa no mo sa mpotomu no ho na no na ye ensutahene ni Jamasehene ne na etwe manso ena fula na abrofo no bu a ye de ma ensutahene se ensutahene na edi bem na no ana Jamasehene no etwere krata Jamasehene asabre no twere krata de efre no na kokko na owusu kokko o twere krata de ko ye se sa ehye no afula akwakoto no wanyimtum efise watu afo no Jamasehene die ne bi eno na fula ne ye se manso no sore dodo enti wakwakotwa sasase ne nyina de ato ho se kopem se Asantehene bi beba a obeka asem no atoto hia me ehunu kuro bia de ewo mu no asase ne na ho eno na ma asase ko da lands commission for ho a yen kan asase no ko hye aban ensem nti fula de chiame bonsu se do kire no wa ma meto hye se Hemanhie nie ye adwureti ade nie Tewobaabi die nie Jamase die nie ensuta die nie aboaso die nie anya ne sa wo gi asase no osizi a kwa asase ne de to ho se Asantehene ba no ode na santesem aba betoto hye yewura so a kire se kwa abrede ode nsuo na cheche ne nsasem nkuro bia ode nsuo na toto hye ntina abesi die na Hemanhene ka so se onde na sase no ekokopem ensuo bodwofo won tra nkwa akire omo no mu bohye ye Manyhiaa ma abusuafo no ti chiame bonsu be kire mu nyina ma ani da ho e ma ye hunu se no kre na asam ne koso no na aya Tewobaabi abusuapanyini bi o ho nso pagya anensa ade hye ni bi se wasere Otumfuo ntam kese aka agu Tewobaabi Dikro so ntino Tewobaabi Dikro no woni hu tumi se obegina Otumfuo anim se oba beka Tewobaabi asase because ono kra won swai se oyo hene Tewobaabi Dikro nswai se oye Dikro a ono no betimi atena ho akaka asase sem eno ma ebusa Tewobaabi ebusa no a ne nsem a wo keka wo swai 1940 1971 afi wo se 1979 afi wo se 1970 odi ade be 40 years ne keka ne nsem ne se hanyan na eno na Otumfuo ye se obema Jamase mpanimfo a omu na ye Jamase ahemfo nketo ano aba fi se Tewobaabi no ehye Jamasehene ase enti na Jamasefo na ba no ma ba be kire se ampa se Baffoɔ Agyimai a wote ho sisi ye no wasai se oye Tewobaabi Dikro anase onsai se Tewobaabi Dikro na Otumfuo ebu asem no ena Otumfuo kire se memma kwa akotie ni nyina na memma min kire mu na wate ase Otumfuo bua asem ni nyina no wo kire se aya akwaduase abusua panyin na akwaduase abusua wodi omu ya papa wo ma kire se sabi omu ni adwempa ema Heman kuro no ene Hemanhene efise wona Hemanhene twe manso a wodi ifo no oba Hemanhene oba nanim no Hemanhene nyina bra Hemanhene beda ase begina nanim se Otumfuo me ne Hemanhene yesiesie ntam bone bia ni ho meboa na mena bunukuro ama nkoso ne mputu akoso okrom ho afa eyeden na wo sa akokɔ hye akire ene Tewobaabi di bone ne rekyere ne atuturasam bansasesam ho e wo krom ho enti wo yesa
wanya ade Otumfuo ebu anu wo kire se Baffoɔ Akoto abusuani ni nabusua bie ne homu asase e wo Heman ho omoni asase e wo krom ho wonde asabi ene ayi adeja esreso adeja ene ode ma Baffoɔ Akoto Heman de odo ho didi e ho asase bie ni ho a wo bie enti ene mo wase na de Musa akosori etia na Hemanhene ene ne kotwe asase ho manso de ama obi asabi woni asase okrom ho 241 ne se wonhwe yi Otumfuo bu anu wo kire se asase ne de baabi anana Hemanhene ensuo no wo ensuo ataa ho no ba no e ho na ye hye a Tewobaabi Dikro ni ho kwan se wotra oni ho kwan ne eni ho kwan da biara da se wotra sa ensuo ataa ni ensuo bodwofu no mu no ebowura Heman kuro mu se wo ba befa kuro no baabi se ye ne dia enti announcement okoyeye edi free Heman junction ho ebesi Heman roundabout no so edi ko ase ho kosi kire ho kosi ensuo bodwofu tra ye nyina no Otumfuo aka ne na ameyate ase se Tewobaabi Dikro na saase emme ho baabia fula ene beji asase de to ho se Asantehene ba wa ba be kana nukuramu a kire baabi obi a hye Asantehene so so di ensuo na cheche na saase mu enti kwabere de ensuo na di cheche mu enti Tewobaabi Dikro ntimi ntransuo no se wo ba be pira asase bo Hemanhene asase nti hwe na wansi asase ne so biem enti eno de etwa ehotia e ma se Otumfuo apam Tewobaabi afiri Heman ensase so owie ye na oba eye akodua se abusuapanyine so no se wo ani amon de amode ye na se memom twetwa mu nwan tete ne kura ka wokie twa ti kura fi atase fa asase so enti ye bo ni nwan mako ennan kodua se abusua ni nyina na obusuapanyine bisa abusuafo no mantu obusuapanyine fo bo ni nwan nan na hwe aseresem ne awerehosem ne anigisem hwan na abusuapanyine ko no ho dwatoa nipa na wasore etia no okrom ho na ohene na wasore etia no noa no ho na papa yi eko no ho dwatoa na Hemanhene gira ho na ye na homete bi o na Hemanhene twema so Hemanhene ye na homete se ye abusuapanyine wontimi kura na Hemanhene ko gira mu no ko sere se Otumfuo mesrew me de hia no waye me bone kura me gini sem yem se me ba me am de hia no ntimi mesrew nwan na ne de boa me na te so ma no na me ama boa na mana ba betwia Chia me kura bufu yi se Hemanhene de na wo ye nipa hawa dwena mene ye nya ne ne ebemia na wo sa be pacha wo de ama no obe ne dey enti omuji dwato ane dutum e ma Hemanhene sere ma enwan sesei ya wada ebe e na akodua se abusuapani odi nwan mienu e ba be kire Otumfuo se bone o ye nyina no odi fo Otumfuo wo sere Otumfuo na ebiem owie na Hemanhene de tum se aya sa Tewobaabi Dikro wawura ni kuro mu ho akodua se abusuapanyini efie ho anasa akodua se abusua ya Otumfuo butu akwa abusua mu akwa akobodi Dikro de ato ho na asase ate Tewobaabi no agi ekremu se ne de nyina no wabo akonwa ma abrante bi ofie ho a ode sa asase ni nyina ahya abrante ne nsa sa abrante no na ono ye friend papa yawo ni dia ni konya won krasa oni akonya nkonya din oni akonya ono na ehwe sa asase no so no ntwe manso ya abrante bi kura be pagya ne nsa se wosere Otumfuo de na de sere de Otumfuo anim ibusa no a wose sa papa yawo yi a ono akɔwie di brɛ se o ya Ankɔbeahene Tewobaabi abɔ na Ankɔbeahene wo bupu ne de to agu dan asase a watɔ no Hemanhene ho asidan aburusan abrante abubu dan nyina to agu to de betu Otumfuo nti Otumfuo ma order wo ha se Central Police Station form na meche no ampani ampa Central for ba beche abrante no na ansa na ye beche abrante no Otumfuo enam ne chia me so kase sa abrante na wone nam krom ho se wo ye Tewobaabi Ankɔbeahene ne sa akonwa no watwam akonwa bia Tewobaabi Dikro abɔ se na akonwa ketoa na hemfo ketoa ne nyina wotwam ne wotwa ne nyina mu ene enti wuru ne ba ye miensa anasa nan akodua se abusuapanyini Otumfuo atene won se de omu ye no mu hwe ne ye enye ya bone ka enwan na amena be sra me de mienu na ama ne se o ma metwa mienu Tewobaabi Dikro so Otumfuo aka che ne se efiri aboaso ba ebesi ensuo bodwofo anase ensuo atamu hwe na wantra se wo ba be kremu asase bia e wo ho biemu nso eya abrante friend papa yawo a ono so aye no ho
Ankɔbeahene onam kurom hɔ no saa dibira no Otumfuo atwa na eni hɔ biem ɔno so yɛ no ho hene ne nam Asantehene na asa baabi a wonya amane wei ni ɛyɛ emuayɛ akɛseɛ miɛnsa Otumfuo de maaye na ɔyɛ sɛ Hemanhene nsase a ɔte so sɛ Hemanhene no ɛyɛ ɔno a ne de maa ne sɛ ɔntra so no wɔnhwɛ hɔ mfama apɛde abamahu puntudwuma ne nneɛma a Hemanhene ɛyɛ wɔ hɔ na mede mo kɔ amakɔhwɛ video bi ɛbra yebu asɛm no wieyɛ na ɔbɛhwɛ Heman mpanimfoɔ ne Heman mmɔfra mmeranteɛ ne maba a wɔkɔgye kuro ne nyinara sɛ wɔn nyinaa fa aka aba so mbeti asɛm because na atamfo ya ne nam kurom hɔ akeka sɛ Hemanhene ye betu no tino obi apɛ sɛ ɔkɔkɔhwɛ na ɔmo bae no ɔmo hu sɛ papa yi na na ni hu ni asɛm na pani bɛhwɛ Manhyia na Hemanhene pie na kurom hɔfoɔ to power de gu no so bɔ nnwom de na si bose me de mani mfi bebre ba kakra me de mani ahu Manhyia me hu bi da sɛ ɔhene bi abedi asɛm Manhyia no adi bem na kuromfoɔ di na chi bose de ntoma safam pa ye dede kyese na dodo na anim sɛ bia Hemanhene kra bia kuromfoɔ mpenasɛm nanso ɛna me ehu sɛ Hemanhene kuromfoɔ penasɛm ye dia sototo fam tietie nsɛm bia amanfoɔ keka sɛ papa yi ɔhene ba ye niema wayɛ wɔ ne kuromu mpuntudwuma wayɛ wɔ ne kuromu nyinara ti yɛtete sansɛm sɛ kuromfoɔ mpenasɛm no na ye wanwa na nne na ye hu no sɛ na nya pɛ no mu mpenasɛm na ntura na nkɔfoɔ twa de to no so ne tan hu na nkɔfoɔ tan no ɛno mom na ye tete ɛna ne ye hu sɛ ɔhene wo tena wo kurom na wo yɛ niema yie ɛyɛ niema papa de boa kura sɛ de wɔn kasa kura no ɔkasa wɔ ne tirim sɛ wɔpɔ asɛm tum yankɔ ne yakɔhwɛ video ɛbra kyɛ sɛ Heman kuro no ditwi edi ɔhene yɛkyi no mu bose sade ne kɔ kurom hɔ so ano na ɛfɛ kwa mehu sade ne bi da mum yankɔ Heman yankɔ Manhyia ne yankɔhwɛ no yɛhwɛ so mu to aso a de kɔ kurom hɔ a kɔtae ɔhene n'akyi yankɔhwɛ ne mmra sisia
The mobile doom TV, so said the kind of Mokayano, and they were Manhyia, Yera, Asasira, or Nana say, Otumfuo, Nahin fear, and Yanamo Ababe Pie, Nana, Aya Asatna, Eddie Asamba, Kumi, Nubinia, said the Osebo, and Nijie, and he said the yes to powder, Elgonia, General, not just saying, and Nijie Abapa, Naam, sir, Manyhiaa, me papa no mabusia foa, and a day, one no more any Agenubia, Yanamo Baba Chim, come on, Bisa Saint, and a day, when any Agian water to powder, and water to shre, na and Pono, just as some ammonia, dear day, and costing you a bit one of now. One more aboyemu entremu Medina sweetie nana ajampache mo akwa badoba adum TV so mejusu buru wada mampache be sasane ya fro say ye frame chame boaten nana Hemanhene ne chiame ne me nana wadama me bacha ya nana ben na ne chiame anyway nana Hemanhene Otumfuo bonkum wona second command obatafo a wona second command ti nana Hemanhene ne chiame ne Otumfuo bonpon chiame enemy Jo, Nana Yabada was a papa, banana, and your rest of your one sub a woman for any idea, no was sub-bar would do ye to 2 powder, Guya watch as I or be crying and crack about from Mimino, Conan Patrada, my Diana, Ecoso, and my Nigerian and Abbey. Yo, Eddie Carney, whether you were Asantehene, Mirror and Boom was a Manyhiaa, but that was your buru, so I do a butter, and then a credit to be a pepe. Sabena Hemanhene by Infiansuni, and then Hemanhene, and Heman Crackers and Hemaya, will be putting Mr. Quabli, he might be war. Now you mind about the Infianson as a secret, or by what it says plot or the community center. Why tourism? Any Hemanhene, now you mind the same Fiasio, Hemako Primary School Monoma, next school that can be caged than a boo. Hemanhene was a see. A school for Uncle Sabina Bimpa Buono Montari Crania, and now Hemaya, and a school for Antalya show open Papa Shomia, and I'm not Hemanhene so, and then a show one school monum. And an Hemanhene, Sabe Akodia say, or money, Tewobaabi. I'm sure I'm a say chronifa say ahoya Tewobaabi dia and could do for and a show say ahoya Tewobaabi dia Baffoɔ Akoto busuafo sabe asem me dey Asantehene nim na Heman say me dey mabotre me dey Asantehene on a shame nyam ti me pɛ basabasa bia ye wura ba ye akodu ase for mo makro ni mu nyo omo prepare nipa na we wura police station ni nyina ye wura awampa ba enne dan ye wura de beto ye Asantehene nim and what me hwɛ na me bua asem de asundua banda Hemanhene de wo ye kro no eye me fɛ de do sabe ye wura Asantehene say Heman kro na bonti na fichire ba bi biala na Hemanhene na ne dia oni Tewobaabi bia ni asase wo ho nkodu ase Baffoɔ Akoto busuafo kwa ni asase wo ho na de atia no no wadaroma na dan Hemanhene de Otumfuo enmonyama ye wura Asantehene ase na enmonyam enne dwuyi enmonyama ye wura Asantehene ase na Hemanhene no ndamase aburu ndamase so ndamase amopia Yadamunyana Mose amsa ajampa choba so kan bibi kakra wadama ya mwakwa badoba aja wadama mpacha mwakwa badoba dum TV so yo meje mo so mo ni motifu nyina me pacha na ya fra wosan na udibia nso wo wukro mu de san ya fra wosan na udibia ne san wo nso ya fra me adukwa me de dodo no ata fra me ye nana se sa na dodo no ata fra me free Heman me free Heman nifa hene abusuam ene nkonyasoafo hene abusuam nana wadama eni ehwesa de osebo no ekoso a emse nana ba kono emse nana bo atia dika akambi ya baso wadama onso de nkyeremu kakra beba na ai ne ya che se yeda Otumfuo ase Nyankopɔn onhia Otumfuo pa se de wode no kure eye na dwuma no saa pepepe na waye enti yede enhia enikabea ede ma Otumfuo
sɛ nyankopɔn ɛma no nyansa a ɛkɔ so paa yie na ɔntena asase so nkyɛ sɛdeɛ ɛbɛboa ma ɔman no nkɔsoɔ bɛba asantema mu ae Nana yada wase papa mse munyina mo de maseda eni kabia ema asase ewra eye ewra nana osei tutu ababio opem so ana mo de maseda brano no nana emse wunua yi so peso oka bibi kakra wadama onsoso wadama me pacha fra sai me pacha fra ma obi ya me firi nifa busuam me pacha onsoso dia kakra dia na abaka kakra afa asama ekoso ne hu me pacha eye na nan ma hene eye ewra Otumfuo adaroma odo ohin bre yen ne hu ni asem sebio omukro na omuto ma papa no kaseti ano no odo omu nyina aye ne nananom ne ne ma nyina wonyi obi ukwaka wasida bi omu nyina aye me ma omu nyina aye me nananom eti onyi bi ntonkre sebio de okasa okum nipa kwa osan ya asase e ma no ton ye edi ye ni nyina anya omufe ekwati a afa de ache ya omode announcement bia ba Heman ese Tewobaabi say Heman kro ni nyina ya omode ya yeso ya de da ewra ni a otu kwa amonone ya frɛ ewra ka jani sɛ ewra sɛ na Tewobaabi abusua ene ne dom abɛyɛ okuro yi mu ama benyamenya ya dai abakuro nim ya ka hyɛ ewra ka sɛ nya abotre ma ye ni akyire enko ye basabasa no ndo de abotre na ebu ne man ampa ye di hwɛ wo mo e mo ye dom bɛyɛ nyina awie ene sɛ da ade akye Otumfuo brɛ letter sɛ wo hia ewra ene ne yeso ye di akyire e ba ye nso a ewra e be ka na no asɛm agya Tewobaabi na ɔno so ye dukuro no onso aye no e ka na no asɛm no yatimi atu na hemfo nketewa ne bia na sa na hemfo nketewa no kwa ne de ya na kyerɛ sɛ menyini so ɔbɛte asia kra ti aba ma me maame nso kwan no so aka bibi kakra me maame mpa kyerɛ mo akwa ma do ba Adum TV so meje mo so pa me pa kyerɛ ne frɔ sɛ pa kyerɛ we frɛ maame ama yo me pa kyerɛ me didi sɛ usu fi Heman kro ni mu e bi sɛ me hwɛ sɛ de powder na sia dware wɔ na ane sɛ de wani asia gye wo nwinwi na na sɛ Heman kro ni mu na ofidi kakra na so bɛka ka ho me pa kyerɛ de meka nyina na me nua no maka no na me de meka ne se na Hemanhene oba krom ho no agye de otan no na wompe nasem na de obeya na nipa eye no oba ye wo ma no mo nsem fata nyina ne wo ma ye yie sa krobu ho no ma onyine yenim ye ba Manhyia da bia bete nkrofo a wo mo hene atutu kro na se Hemanhene ba ye schools community center ahimfie eniema a kyerɛ sɛ papa no de agu akwan ma wɔyɛ no na kyerɛ sɛ wiase obi tan wa ɔnte wasemase me de so bi hu de Hemanhene ya me maame ama de minim de wɔyɛ ɛne nti me sɛ wɔn ma na ɔmo susu sɛ Hemanhene ɔmo de ne ba Otumfuo na nkara kwanya de abɔ no me maame ama me so me sɛ ɔmo ntom akadem kakra me so metimi aka no abusia ya da mo nyina sɛ ya bama mo kwan ma mo nyina mo aka bia fi se anamani agye papa na yetie mo asam no nso so a na kyerɛ sɛ ni gye na sɛ fata samwani no agye me bra yi nso so awɔ me nkyɛ me nua ba ma ye mo akwa ba do ba Adum TV so me ju so buru ma me pa kyɛ ne afra usai e very me na akwesi ade ma afo me ya man na henkwa yo ayenkwa wada ma na nso ya sɛ da mani asi agye na bibi kakra ba na nso bɛka ka ho ye me kan sɛ me de bia me ka me efiri me nkra be me na maka sɛ ye wura kotoko hene opem so Otumfuo se tutu de me som na me ni nyame bia sɛ me wa santime me na me santini de me ni nyame bia ka o se tu opem so me koto no me deda ne form me ahimfia me nyini wɔ ha ba akokora me manyina ba be wie wɔ ahimfia na de me ka ne sɛ na Hemanhene oba wo de abotere no kure de bia baba na smo kan sɛ Otumfuo ye wura opem so na no asɛm ye oja Asantehene no asɛm ye oja o ne sentin abere bia no oka waka etina nanso ayɛ sɛ ɔno de sɛ obato ne wura no asɛm agu de da bi da ensi da ne sentin de wura bɛka bia bonkum mekɔ nifa mekɔ mabia wura bɛka sɛ onye bia ne ma obɛka sɛ onye bia wɔyɛ nti ɔde na botre ɛne na kokoduro ne bibia ne nim de nyansa nyina ɛboa asanteman nanso woba Heman a ebusua ne bi hyehyɛm da bia meka sɛ Heman enye nkura no mpanimfo asabie bu sabie so omunim asante mamra ne amanne omo ne sai Heman oboko bosa abrewa bi hyase panyi bi no hyase wagye sika wa ma no fa sika so mfa ntwemanso which is nonsense ye wade bu a tan wo wi ase nanso e wo se sebe ye de abotre
ɛyɛ bibia yɛsɛ abotere wie ma nkunimdie ne sentine ne yɛde abotere ama nkunimdie aba mano asi Yadamase papa yadamase papa Hemanhene nyina yadamase papa samonso maje ebra na mo ne yan atwetwe enkomo ene de hu sa Hemanhene age papa na yetie wo mo ensam no muso na kyese sefata se ene dai wonani age sede wonani age menua ba se de wani age Obeso kasa kakra na yo ya gramponie mi amje na me semfata se ne ka wakura hye me nsa enso ahene Sanwoansan ti enne ya wole mi ahye banimonyam meda na se enne dan ne nsa ka na sa se yenyina ye ni agye kwa che da de wo yen ehyiranka no ansanya achede asum bukura chen sa achede we awanye emma ne kwatensen no ba mu ya mai no papa we de ya nya no ye mai wa eki ya wu papa what is this I bebre apa ke ma pani ba ya mai me say papa we ya nya na ki ya wu papa we me say papa we ya no papa we ya ma ya no ohene no ni monyam sem e won anim papa no ma no kwan etie de Otumfuo asepa yakopon hye Otumfuo wa ya de se wode no kore ato de da na se ye ni Fred me me ba wiase ani Fred mi hu se ye se ye no obi hye asase enne so Otumfuo ti me confirm de a ya da na Otumfuo ase yakopon hye no ne numa pa wo ye ne nana no mo ne tira konya so no kore ni pepe ye e no mde ma Otumfuo ya da na asepa ya na ma ye po akonya Hemanhene yadamunni nase
ɛba de mobile bi TV so am sana na Hemanhene asɛm ya di kan bɔ so dada ne ne manfo bi adi kan twɛ ɛnkɔmɔ bebre na sabe am no mo da sabe am sana na Hemanhene na nkasa mu ɛne ɛne ne na ɛba bɛtwetwe ɛnkɔmɔ na no wada ma yɛbɔ mu ase ɛde ma yɛ mo akɔ aba ɛde ba Adum TV so meda obibia ase meda Mary Asantehene ase sabi dada ekoso wa ne anije ani age nyina se yewura mfa no kore anto anka ka sabi ebekọ akọfa wi na kese aba mikro sabi mi di akonwa afa ne manya 7 years me ko 8 years bibia me ye no kro mu obia me di abotre ene no kore because kro ni da ho for 29 years na ohini bia ni wo nti eba amamre ne amane asem a mikro no na wo munim ti me kire wo mo ne de na o sam di abotre nko a nko a me ba free last week ya bɔ me kwadu saa kwadu bi abobom biara na no ama medipe ene we na na ye de mu oduru pa ti na ama me kromofo no sabi wa bia fans that Tewobaabi Dikro mi am kromofo e che kuro no mienu e de fa koma Tewobaabi Dikro se onka se ho ye ne dia na o montonton sase eni amfa so me ba ye e dia na me nyeye Manyhiaa, the biggest community center in the whole Ghana. Manyhiaa, the biggest museum is 10 acres. So, school in Manyhiaa, mama. But still, and young Kofu be fair. Move some of the Mbejina and Mugumenu. Universe no Makwai. So, I say, no crown or said Bibia. Two so money idea. What Krobabia who say, on Primo, he be my funny crew. And we tell them for the mature time or mobile because a buyer no. Ombezomedi ntokwa ombezomedi basa mo bia nkontokwa ye de no kure ebeka asem no mi shine no mi swacha Asantehene se me Asantehene Dikro mam say Hemanhene wankasa Heman on number 1 and on number 2 Heman ba ko pe me ne aboa so bohye me ne adwati abohye me ne mamponte bohye me ne me fa ne sen adumaka se bohye me ne wawa se bohye eda na wuti Tewobaabi wuti bi free ukrom e jump nkro be ese 9 e ba mi mikro bi se mikro fire odia why because mikro fo no mo pen koso no wo mo mom na hyemu ye saadia ahunti saadia no eni kwase ma saadia ne adwuma sabu yo ohene bia sabi minim so bia wo sa manso se mi di bi wodi krom ba manso ne ba manfo akoma ani akire fa wadwene no obotre na fa hyehyɛ onwoma edu ya wura anim a ya wura obetie obi ade na mo be make sure I can't compare Hemanhene no open as a tongue. Abusaya guswa awo enkunimdie ani wo sebona ekoso awo yewra nana osei tutu ababi opem so ahemfie no na ani aguswa ede aniche ne wo sebona won nsam no ede asom na sada Adum TV ya no na ni amamra ni amane na na abrani abrebe yekoso ede asom yeda so awo Manyhiaa ahemfie na yenya nana Hemanhene na kwamu hene yana no ebetwetwe enkomo na afe wono soso no kakra wo no waka no aboyemu nkyeremu ni yahunu asam no ne farabai ene de say akɔwiem na no wadama ye mo akɔ abado ba Adum TV so yo me da asema me na wo ho ye de nyankopɔ adom yenso ye wo ye papa na no wadama san so wo ye de nyankopɔ adom so me so me ho ye pa na ye da ase ene wakwanya wa ma ye se ye na wo entwetwe enkomo na no wadama me chidi sa wo ye na Hemanhene na kwa mu hene na ne ye fra wo sai me de na sapoku akoma abebia me to so mienu nana saponku bankoma otoso mienu saponku bankoma abebio a me to so mienu yo nana saponku bankoma abebio otoso mienu ya oye nana Hemanhene akwa mu hene nana me akwa mu hene awo Heman
sesi na Heman no kura tu kwa me odi na chijame jo nana ya da se papa e wa kwanya wa ma ese no entwetwe nkomo na ne aba ya no em sabo manfo adi kan na ya twetwe nkomo bebre ya pasa wo ye oyempon de ka wa betimi acha asem ne mu eyie ama de wa ma ahemfi ase na de otifie na hunu asam no na hyase ni de sese yakowie yo ma me da ase asem no nyina ne se nana Hemanhene Otumfuo de tumi ma ne se onkohwe Heman kuro so ema no na odi tumi ko ma no emfie nwotwe mu na yawurai ana yewo kuro bi wonton so eflo ho Tewobaabi aho hene no so sisi kuro ni nyina ye ne dia a omo ye no mabasa basa wo kuro no mu na nana Hemanhene ne dide na Sanwoansan na botrenti wanye bibia no de betu ewuranim na elu ase da bi Sanwoansan wona mdi kuro no hia won sa manfa ma Tewobaabi eti kokodi wa konwa obia no wa be ha wa adwene wo ho ena ma ni gi aba because no ma mo ye ne doso Baffoɔ Akoto nkrofo bi so wo Heman ho a ye from akodo asefo omo so omuta sa Tewobaabi na chi a omudi sebe ensemhunu ewo ho asese no mabebe na mfata so omo ya omokoso aye eti na bedu yewura osetu opemso ani mo no wo se na Hemanhene wona mi no amdi ko na hye onsa Tewobaabi o akodo asefo obia kotra baabi na nana Hemanhene ini na konwa na de ete no adaroma so wo se anigye aba a manfo bosa na ye anigye aba se nana Hemanhene kofo ne kuro no na Tewobaabi no so abodi kuro bi abetra Heman a ye fe na Ankɔbeahene Otumfuo se atwam so onye Ankɔbeahene bia biem ewo sa Tewobaabi won tukuro no de ohia no ya police for cross ache no wakobubu obi da agu ama police for ache sisi a o Manyhiaa police station it is all ten sa that's no asechira no maame ana ya da se papa ne wonkyeremu a wode ama ye sebe ya de wantimi ama nana hemfi ana se de wo fe na timi hunu asam croppers a ene de ama moani agye yi nana wo ka se wonom ye niam bebra ense emfata ene ade na kyese nana ye tie wo kasa ye mu a na se ekwan bi so no yenwura atu Tewobaabi hene ade so ana Tewobaabi hene akasa de ontu na ade so na Tewobaabi hene ne bo Ankɔbeahene beto Heman kuro no mu se so wona ebehwe hɔ ama no ana Otumfuo si dabi oni kwa se obo hene to Heman ti sa hene no watwam wo hia no wakati na busuafo nyina so onye hene ti wone de onye hene ya twam sisi okobubu obi dan de normal enfateri bi no omo kwa no so obi ya adwuma omo se ho ya Tewobaabi asase na omo akɔgya ata omo ni ase na amanfo adwuma omo ya stop work ho saa eno bi ana wakobubu dan ne bi ama police fo abɛkyin sisi no ana omo saa wo Heman no omo ton saase a enyo omo dia omo de Tewobaabi hene edin eton saase abra enyo omo dia enu nti na ma sebo no yani ajepa ne kroni ko enu ma pa na Hemanhene ye no Heman no de kroni maame okɔ Heman a wo de dakopo ni fo ne behwa ade enu ma ekoso wo ye mpunto dwuma bebre na saa akodo asefo no mo Heman no omo mpe Heman koso omo ya abro efititititi abro no manko a na omo ye edinti ama Heman kroman no ani age pa etu se bo ekoso nyina ye ni dia abantra en me kura me je mani age na me ye hinta kama pam to ba kura hwihwi na me timi ngro me ho cause me ni age pa ko no me ekoso na nye etama nyina ni age pa wadaroma na ya da wasa papa penes wasam tofa bo nyina kyerese abotire wo yi ewie nkunimdie ena ene densumode ma botsere enya nkunimdie a efata samonsa eka na ya da wasa papa nana ya da masa papa nana ne kwa kranse be chama mama akono edi asam ana mabaka kire yenwura nana osei tutu ababi opemso yo Asantehene ya kasa yebo mu asema ho wadam eburu ade a Otumfuo osei tu eye ne Asantehene mo no yakopon mo nyini nche enkwane ahoden omfa bi nnom no na onsafo nyansa ne sa nnom no saa tese wa ma Asantehene ye de eno obi a priest obedi hene because Otumfuo ama Asantehene ahenie no ayede obia ni age first kro emu obia konya so oni a osibisoro dabi enente sa obia pese odi akonya bijira we kra ebesa pedem dem kra ka besa ape because akonya na in fact ede pa akonya di ede pa ento Otumfuo se tu de Onyakopon emmo no ommo ma Asantehene nkoso sa yetanachi ye ne ye nuamo ye ma yade asesade se wa Asantehene nyina ta Otumfuo che no ma papa a wo ye ntire yetanachi ana ya bada wasa papa mo bra eno madaji wone wo manfo nyina ya da masa papa mo bra na madaji amunya ene ya etwetwe enkomo asedanka mo pa yo ya da mo so ase mo ma asem no nko akiri na Hemanhene nyuma pa oye ne Heman no amanfo mo ne mra mehwe ehia pa oba Heman ya Hemanhene say waye museum kase enye museum wa Hemanfo kwa na behwe the whole world ewiase nyina obi atim behwe oba
first yɛka yane a yɛka toilet ebi ni hɔ papa na daroma o ye bi ogu so enche kura na wawie wa ye baby kɛse a yɛfrɛ no the background so a yɛbɛ yɛ yie wɔ hɔ amanfoɔ bebree betima ofiri Heman ofiri Heman o pɛ so yɛ yie no nya baby nya yɛ oba Heman obɛma akwan program bia bɛ so e bia oba bɛnya nso hɔ adware yane wɔ hɔ bɛ sɛ meka me krom kasa yane wɔ hɔ bia bibia bɛ so yɛ bia ebi wɔ hɔ bia bɛ dama da chi na ebi wɔ hɔ enye hotel so te sɛ de wani hotel na pepepe Nessa nana what the year run so asia wi a sambe na beka cha na Hemanhene nso na asia no wa wie krakrakra o mi wura wada meburu wa wakɔ mo hene Onyankopɔn ɔma ɔnyini nkyɛ Nyankopɔn ɛma nkwane ahoɔden Awurade ma wo nyansa a wodi bu Heman no na enko so anya saa Awurade hyira wo ne wasefo nyinaa nyansa a wodi tete no so yɛhwɛ ne tete abusuafo yɛde Awurase Awurade nya ne kɛseɛ yɛda na sepa Nana yada wasa papa pabusia yada munya na nso mo asamada agya na mo bra ni abra bia no yade amamra ene amane adwumade wadum TV so ebesom a mo nso mo hye ede emaye no na ene se de wo sebo no ekoso no nana abebio nana wada ma odin bio nana sapo kuma abebio a metoso mienu nana sapon kuma abebio otoso mienu a oya Hemanhene akwa mu yene ene ene no atwetwe enkomo no achacha asem ne mu aboni nyina tofa ede amaye yada nana se yada obi bia nso so asem nkoso na mo hye adum TV na de ekoso nyina nso so ne ebekoso ane ede asomo me so ya no subscribe ede amaye no ahye nso ma afoforo ahwebe na do comment nso so aguase ede amamo me di sweetie na koso aka ya wo de aka eche bia de baba somo Sama ko video na ba mo a se de make no mo hu senye se intro bi na metwa e de a kire mo na we kire se akodua sefo mu wo Heman se bi mo mpe kuro ni ye mo mpe mu kuro mu hene nasem se bi se asase e da wa kuro mu a mo a bra Hemanhene maaye mo a mo ye nkrata etonton ye mo kukuru sa asase ni nyina de akoma obi a se bi munnim ba bia ofiri Muso mo yan krata yi mo ntimi anya krata ne sai bia ena mo se Tewobaabi asase mo anya krata se Tewobaabi stool lands mo ye na kwadu ase stool lands so we chese mo ni do e makuro no nsase amoto e de be pa na mo de ye bu akuro no se mo de pagya kuro na makuro na ye ka behwe Heman na Hemanhene ma ye na de chew kra na nka wo mpe so na bia mo so eye Tewobaabi wo ye jamase hini
apanima na se ne hene ketwa enti Tewobaabi woni asase so enti na wo begye Otumfuo nim kwaka se Tewobaabi asase a na asantesem no wote ase sei jamase hini po ene ka po akọ wa asase enti Tewobaabi obi a wonya hene eye no otimi Baffoɔ Dikro na wakofre na Ankɔbeahene wakofre ni sei na wakofre ni sei na odi abetum abusuo mama na ayemode ama mo so de ahwahwa mo se monya akonya sebi afna edi so ayo ni bi se won ko okon da onim se de akon te Hemanhene na akɔkon adi akon ama santema agina enti ono na wafna obitimi suai ede kire no obo akonya ma obi so Tewobaabi ni akonya jamase hene apanima ene no na ko abuburo ene Tewobaabi Dikro enti bra na Baffoɔ kantankreti etoto Tewobaabi ano no aka kire nse na wo obetimi aka jamase hene asema no awa ba begina ha se jamase hene asase jamase hene asase se jamase hene wa asase a Tewobaabi na aka ho asem otiatia nti we nyina kire se ene mo ye nyina no adwembone ene otanhunu ena pesaminkumnya ene dufuru pe na ahye wo ma wo de tete mpotamu ho a omu pesa no kure ene mpuntu be dey ebekoso na kodua sefo mo ya agimudin dimbone so e wo Heman kurodua mu ho ifise enema mo ye nyina ya enema emfa nkoso emra muntimi nkyere enkyirima akyere pa mo nsesa na mo ya gum ho animu ase e wo kumase ene asanteman na yento aso ne yenko asemu a etwato bede mo kokura ye frɛ no Aboɔntɛm na ene de wudi ade na wanhwe yi a wakodwa betimi abɔ boni beka simple kra be busumi na ni Otumfuo atu ahemfo mako enum ye di kan na ye Antoahene won di kan koye na kwaso hene beto aso ena Aboɔntɛmhene besene koye Aboɔntɛmhene yetu ni wieye na Otumfuo atu enkonso hene enne wo hene ba ko otoso num so yetu na firi akonwa so eye Aboɔntɛmhene na asembe na aba ye di etu Aboɔntɛmhene ma mi kyekire mu nkyerwe eye manso ebeda asase ho na Otumfuo ewo ho na Aboɔntɛmhene ya bebo charge say company bi a friend Jodesco company omuye ensase ho dwuma real estate sisi adan etonton nsase ne ade de dan me mama han ena Aboɔntɛmhene be kire say eye ne nsase bi sa Jodesco fo no yeso adwuma ye Otumfuo me frɛ Jodesco fo no bai na Jodesco fo no bai no ena mo be kire say eye asonafo bi omu wo sa mpotamu ho no wo mu na ton ensase de ma wo na sa asonafo yi nso kasa na ninya mu wo mu eye na Apagyahene krofo a mu wo sa kro efre na dade ntem ho na dade ntem ho kro no fa baabi na Aboɔntɛmhene Jodesco fo ye adwuma Aboɔntɛmhene bebo charge na se ho kyerese ho baabi eye ne dia enti eye no Otumfuo kan kire Jodesco fo no se omunya adwuma ofra Apagyahene de tu nanim se ono na ye ne nkrofo nto ne nkrofo ne nkasa mo bi anto asase wo ho even Aboɔntɛmhene krote akonwa so hwe no no so anto asase wo ho na manso ne da Aboɔntɛmhene ne mampontenhene ntemu na ye ehye ho manso eno achi na Aboɔntɛmhene bebo charge se Jodesco fo ye adwuma akobusa omo se eye asona fo bi ene ton asase ne de ma wo enti na Otumfuo de asem na ma committee a committee no na ye nana chiame bonsumu nyina eka ho bi a na omu nyina ne da committee no emu bi a na ye nana Asokɔrema Mponhene na Mponsa Debra ono na ye committee chairman ya na nana chiame bonsunso eye committee no chiame ya no dem enti omu kyerem no omu kyere se Otumfuo hye se mo bi ansi asase no so emprensam mu a eye nana Aboɔntɛmhene asi asase no so baabi a Jodesco fo ye adwuma yi watete ho asase no tonton asase no baabi a Otumfuo ka se mo onko nyina wakɔ na enumu ena ye dia kase mu no ma omu a omu be kasa omu nyina de to so sampa Jodesco company ete ho ena Aboɔntɛmhene ba ye se omu nya adwuma yi
Apo mo gya adwuma ye. So Otumfuo se mo munya adwuma. O mo gya adwuma ye. Aboɔntɛmhene sa fa kyire etete nsase ne tonton. Se so mo nyina abɛbɔ charge. Na ye na ye de akasa mu ma Aboɔntɛmhene. Aboɔntɛmhene nsɛm a wɔka ne nyina no afa kura de. Wo se wa ante se Otumfuo ka se ema obi ankɔ asase no so. Wote Manhyia na ɔhen kase te se wo Otumfuo edi asɛm. Na wa hyɛ se mu obi ansi asase so. Na wote Manhyia pa kasa mu aye kasa agigi gumu se na wo se ma ante se Otumfuo ka se ema obi ansi asase so. Ede se na Aboɔntɛmhene wo ken. Dabi wo kasa na antwayi. Wɔkeka nsɛm ayi na no ananso na se ne nsɛm na wɔka no. Ade na wɔka se wɔnyɛ no wayɛ. Afei de kɔba yɛn sa Aboɔntɛmhene ni so ate no wayi. Wɔpɛ kwan akɔ pachew se ade a meyɛ no ma anye ne yie. Fi se one Otumfuo se wo ne obi anyama nso asase no mpɛ so obi abɛkɔso. Ebi a na ebebu ano na nya wo na abedibim na wo nua na ebedibim. Wo kɔso kɔto asase a wo nua no ama na boka. Ebi a na nya wo nua no nso na ebedibim na wo na abedibim. Se me wo nua no so kɔto asase na odifo a wo mom no aboka. Enti for fairness to prevail no mo obi ansi asase no so. Enso wantie na okɔ asase no so kɔyɛ de wa wo pɛ. We ne etoma kumase ahemfo. Ene abrempɔ no mu nyina akiro mu adwene se dabi. Aboɔntɛmhene wo yɛ sa wa anyi yi. Watu unsaye. Usaye se wodi nukuradi ebuo ne anidie ebema Otumfuo. Na se ofre wa no pawi anwumra na dwuda so mu pa wo beba wa ma oto ne tam kese. Na buo ne anidie na wo srɛ se wo de bɛyɛ adwuma na wai. Wugya ne hene a wura aka kyerɛ wo se mensi baabi a wo se wo koi. Watu unsaye. Na nanom de menyi ba akokra mfim. Omu nyina. Srɛ Otumfuo se onya no kwan no nkɔ. If you say, or he didn't know, and yes, one children collage. Now, none of the obia. A big crutch, I say, and Sassano, a proud Otumfuo buaya. Same will be Sisua. One day was his cotton to Sassano. Otumfuo freezing accounts. Nessica 1 year in Nara, Ninara, or moon freezing accounts no money to. If you say, when you say be able to know the Abasa Hereso, Elton and Sassano. Now, Otumfuo Casa, and now. Watch it say. Said ye, I see a quay and what can't sem. Ama, what ye tea and asama, what kind so? What do you say? Tiana Aboɔntɛmhene, when you were in you. And I'm so dear near among dear, as he seems our senator, a quay dear open, a charge of Krawana, a board charge, Mass Amansu, a saying about say, and go for you as our senator, then go until all the catch no Otumfuo. No amount quite say, or my quite some will be behind your swordjuma. Now they offer a chile, a cockattin sassana atom. Dinner, Aboɔntɛmhene. And I'm order the Maya Utitia, so we are the painting. And Aboɔntɛmhene, and yet Aboɔntɛmhene will Aboɔntɛm assassin to be. Now the woman can see back on and Sunni. Ubibiara wato assassin or Aboɔntɛm at a dear so, any baby a Zoom lion for no war, Zoom lion for Sassia war, almost the best estate. Aboɔntɛmhene Gia Titia tongue. Any baby at Jodesco phone wa Musuma Akoto to be one na Asama Otumfuo can say Munyina Monshayi. So what to assassin or why Munina Famon Kratamra Manhyia na Manhyia and she. So what on assassin so Aboɔntɛmhene wa Quay na Cocoju Sika. Yes, sir, assassin of both say, yes, I'm last more beyond Coson or course no cotons assassin in the man. Tisha and Ubia NC Subium. Timumi uncle na Yankotie a year Otumfuo a bra wood to Aboɔntɛmhene Efra Kunyaso and some say, Zoom. I don't say no. So on person but trying and change somebody now. Come be no. So so what the meaning of a ball? What you say? What a phobia? What does I see?
So the one that I also want to say, Sassy. Anyway, was the Samate. Yes, show my name was Sassy. So, what I have one about Noah. So, by then, now when some woman would say, as a tone, but I want to do so in the Bible. So, some months more than our system of the year may be. I don't want to change to tone number 4. No. So, by one service sports, no more yet. Was decided at the moon day. More be alcohol, long has of good. No. So, no, so no, what was almost said. Well, we as I should not have fun. I was saying, I don't know, as not food that was in the beginning. Who knows all so we never be able to be you yet, now you'll be able to buy it all over there. I heard them all. Yo, since I made a whole ability to be you committee, no okay. Well, to this year, they will be at this year. Yo, so I hear the Sasa, yeah, as you get this year, we be able to show not to go about my. John, so the Bianca assassin on it. That's everybody knows what I'm talking about there. We have to about to say what the council be. So, about the one of us in the buy. And I'm a catcher and you'll be and they are them. Since every one of a buyer, a buyer is never says to me. So, what to say on the Obian, holiday all day, okay, so what's he? Since I buy here, what's over the town? Where was over night? No one's here. Not with your boy, since I would do that. I bet this is also with you. Where was over the money? Since I'm over told Shabby Friday. 7 pounds over on your mama. That's that. Say don't come from you. Who is it? I don't think I could have that. Why not? So we don't be at that. Who come home? So we are proceeding for announcement. So we are saying Manyhiaa as someone to be no. Oba who say na man office ya. No. So we are just go na so so mo ngata o na bi ni. So be a before the man wa no. Obi a nya ho gbayo. Papa ka o ba ho bra. Abo he obi a ko so ba eduma e na sa na so ti no bi so anchi wa ho awako nyina yenya na so obi a Anton papa so ti o mo sa nya ni o so bi a so de ti won ho so ko bi a no yenya na so se sa te na so e ma wa ko wa Anton papa so to bi a ko so ko ni sa si bi a so sabi zabia okoto na so bi o ni se bi no what's going on? One classy. Wherever no court says, I don't put down also. Now, nobody will be able to put it here. You will sorry.
akɔ ababiem da wase paa sɛ wonya brɛ na wahwɛ yɛn na mɛsrɛ wo sɛ saa nsɛm a ɛbobɔ so yi nyinaa wobɛ like ama yɛn na wa comment deɛ wonte aseɛ na wahyɛ ama wo nua so a ɔnteyɛ ateɛ na wohunu no korɛ sɛ deɛ Otumfuo ɔne n'ahemfo ɛne ne mpanimfoɔ nyinara edi asɛm de no korɛ ɛto deɛ da ɛma ɔne nkonwa ayira bɛmfie bebree mu nyinaa nya wo madeɛ ama anigyeɛ ɛne aburusie aba Asantehene mu na ɛdasɛ ne yɛbɛhyia na yɛde deɛ bɛsi manhyia nyinaa ɛde abrɛ me a medi dwumadie ho kyia me din ɛde ɔsɛe hyiaban maka